Yabo bono yatudi kasiye ewiabri ya de beshomo. Ensem a yade bramono edoso nie edi emu akotene ebi ene se. Emra sebedwani ya wogina mu ema adehia wo tolon ede ato mampanyini anim. Se petition tintintin a wode abra no wonhwem petition ben a. Samson na mpanimfo Gun Amnesty won hyehyɛ ya wode betu twa ya wo kyerɛ nyame ya to mo de begu akwamu no. Wa kyerɛ sɛ November busumene de to so du baako wode be frase. Na yabekwa kopiem ewo Trapatre Estate adehia wo hode ato dwa kyerɛ sɛ company bi aba hɔ na sɛde wode ngusie eku wonom no empanyimfo emehwe. Wa kyerɛ brantie bi a wanya mfinhyia no ba duodun ene yesituo wo no ho. Afenuboni bi nwinum ne ade kuya posifo de ye nchichimu abro de aba. Afoforo bebreka ho ne aboabo no awie ye de bramo sekase yamfa emu aseda ne nyina da ema yaboafo vitamin kanode no wonya bia ebeboa wo pa eye aduane ankasa baabi atonton anodie bia wo de borwa ho na kwakwaje bi wei ebe ga na mfie dronu ne akire ne yente won asembo ne biada yamfa cafe biada nsuso mu de wo to no bibia eye natural soya, choco, banana, and a strawberry. Nina da ebi ewo ho. We no calcium omega 3, 6, and 9. Nina bi womtino. Wono no ma eboa wo pa mo poso bibi biada ekɔ kama. Womo tonton de womo eso mo aya frebisa. Sa wo pe vitamin. Wonso na akoto adaka. Ya tono dodo ne efie nkwada nyina da wanya bia nom sansan ho ne ne womti. Eboa nkwada no ma womo nyina mu bibiada eye kama. Kwadu Rekon Royal Enterprise na ode Rekon Heba Mesha Krasidi aduro no aba. Medafu Krasini aduro ne de yo sisi yade no bekọ mensesa ema na ekọ pressure infections ahodo sciatica be ma waya mre wo mpaso ni nyina da bekọ ema genua wa bi no bibiada akoyi dia ma medafu ya nunu bibubo bi na so di adanse promise boy promises wa ubenya aduro ne bi wo hopo sake wo mrom apidag wo mrom misty wo mrom sack pharmacy wo patase block house Otec 1029Fm aba bisa counselor da ko be mo bi time FM oboase free FM otachiman ejoso Government Hospital nani mwa Freddie Mens heba ebi wo ho Dani na top amazing onum nyina da etontontonton Krasini adroi bi ododo mu fra 0244 70067 0244 70067 Awson for perfect series woman no Adam be kan for dia ba wo Jiase na ka ja tum soronko senkora no a wo mo na sire wan kosi Jesus no worum kenkan ya na hyesen kan kro mu a waduswan mu ana wo mo atumi afuru se aduswan hoi enya dinemum emre yo English language obesikwan kosi Jesus free history of Ghana me abetwam ne abakosema horo no de agumma mu yedima wo besikwan ekosi 6 no RME Yesu kakra Mohammed kakra na ndo Yesu kakra ne nyina ne akanja nche mu ediama mo wo besikwan kosi Jesus free no computing so ho KG1 ekosi be 6 creative arts no so besikwan kosi 6 science maths ne nyina kura bebunkonta bo hu se adwempo kura madwa no wo kenkan huru ni tiri Epson for na next one ko CKG2 don so numbers language and literature ho OAP creative arts phonics computing coloring and writing JHS one ko si free don so English language social studies science maths ni nyina wo ho a wote eba career technology and computing me say perfect dia no di oni se so kra exam questions a wo don se mock terminal semitem ni nyina no mo te do na beboa eronti kumase ne kwado mu ye wo puto je ben station no ankran so adanso man first up one abu hwecha ko memo afana baby atonton ngoma bia no wo se perfect dia na eni ama obi na akro don number is 0243299938 and 0540744465 na impeding edin komo SHS online nso aye denkora no a wo mo afiri ase yobie no de wo mo hiri bon sem wo bo mo afiri so chiri sansa koyie pa de ma wo mo enya afiri ne no betua tuhyi ayi no abetuatua no ma horo betuatua sika bebre prospectus se we ni post o de wo beto ne o ma no sanso sa ebso for mattress bia ni wenyu uniform asem enya se kan asem enye priority abran dabi ni nyina ye ni no akwa ni nyina so benya computer di internet abia no so no konkan se 2 years 3 years se 4 years no ni atakura wa fedie no apam for wo mo apen ne ko che no ante e we SHS online no mu number is 0599 022 998 akasa enyume na eboa asasene na ensama wodo no yakenkan ade ama mosamfo ofa John entry bo sia kolabo asonfonom no yeye mienumdin mame ajowa nyanta tando menin Asonaba ohene kwabena boaten Afrika sia no emu ensam eni Asem Beba Dabi Nanya ba ne senti ensama wodro ayaboa boa no ade bramo wie se kase no ye hye ensam no ase
Emrashe bidwani a wogina mu ema adehya wo tolon abato empeso aso wono kroya ene ye first deputy minority whip Alhaji Idrisu ene ye kana semi na Habib Idrisu ade ato edwase sabre ya ye kase watwo ne petition tentententen ya emu nsam ne bebrebe ensam a woka ade acha mampanyini nyina da ene se na no arehosam a esi ye ewo mayimbo agas ne da na etoso ensia ema enipa nwatwe bi helicopter ekwakrahye ye ema wonum nyina yenka abusuan ya o Ghana hade ba bia eye kom eye din enam sare hosami enti wode atu dwase koba sa mampanyiri ditu dwase wabapa bedwa bi ombeba be yenhwehwemu ede afa ho na de eba ye pote nam so ema helicopter yi ekwakrahye ye manipa nwatwe efrimu no wode ni nyina ba beto Ghana fo ni mwe no be dwaja sorede ema obiada ehu de esi ye pote na MP echrese August ne dana etoso aduonunum 25th no na mampanyini wapansa committee ya woso nkwan hwehwemu fa findings ne mra na so was 30 days achi 30 days na pa ho wo ma hwa san ka mampanyini beka bibi wo mo nti bibi amfiri mampanyi wo de nti enu agina ya mamra so right information bi unyina da wakotu ne articles ade aka ho se wosra sa nyimanim ya findings no committee no wo ma wi aye famra womu wie womu hwehwemu ni so kakra na wo maye no Ghana fo peso womu hunu de ba ye masa enipa enwatwe womu wu ya saa enti mampanyiri emfa ehonsam se de oka ye no a wonyi bi mfirim emfa meto Ghana fo anim na de esi ye agasda na etoso nsia ema enipa nwatwe helicopter de omkobo homo mu nyina wu ye no wodi emu ensam eba beto Ghana fo anim wose ewomu se enkofo bebre na asemi ba ye no maboto wo ho nanso anka me ya se 30 days yi etwamuo ya krakra wo mu nyina wie ye wo mo be ye wie ye no ehwehwemu ni aka se 30 days ye de ma wonom no asa wo be ya so mo nya sempemfo atwentwom na se ne senti ena aka ho bi amatolom na hwedwani wa petition ye wura mahama mampanyini se wo wie ya de wanya na wo meka me hu ba bi asam ne hwehwemu na kwakoduru wa wie nso a de wo ho bia wo mfa emeto jama Ghana fo hunu de esi ye potia ede sa wo ye neyi eba wo mayimu ha for young transem no so na yenko panipa we yatwetwe for Penedima National Commission on Small Arms and Light Weapons NACSA Dr. Dambona na wopani ne Ghana for bonkomo titu ne yemo ya yewo etuo ehye ho na yede kwati kwan so na enya satuo no na ne ntwemu odi tudwa nyina akire sa pa no ne abrese krodom na sentem wani e obi anu afa ne kwati kwan so ne se no sipenu bia na etuo hye no ho ene asem ni sisi ya bon se gaho a no wono atutuo no wobra etuo nso de mbra ne bata ho didi dwuma se de se na fata aban no agye atum efia ye fisem aso e no womo gitum e de mankrata ahuro no etwetwere em yehuru se we no de abedi mramu a eno kura de se koba ne se bimpo a woto a enkofa ayibia ma na so to kura no a mramu nti enkofo ye ne bia mfa machiri na edo na wo mu chese nyame atomo a wo de nhihya bro de gu akwamu na nsen ya kan mu mfa mutuo mra o mu mfa mutuo mra bo mu beye o hye no den pa ene o ho kura ne yesusu se wotuo wo ho a wa ne abawura fie ho November bosomene de toso du bakon wo be fra se normal bro gu akwamu akopem December bosomene de toso aduasa bakon na pene ne esentwofo ne hya ya odi ntwemu abro no edi gu afamu a wodi etu dwase efise maso ye no ene eye naksafo ye kan wo mo asemu yi worom na akatiride aka bo mu se ye saade no ebetumi aboa ene no ano akora no ye dwoada no de betu dwa wo mo ekire mu se Ghana fo nyina nya nte ye woni mo obi na wo tuo wo no ho no obisa no se wo nkrata mu anase ni nkrata mu se register no no ahead ho na opese odi ye bia no a da Krobea da bone nti ese sanse ye wo moto ho nkra na obi dipa bibre bia wo tiasma Ghana mu no wo kwati sambra no na ye beche se wo bia sanse ama bre se wotuo no ebre we obetumi dia ba mampanimfo wo mo registration na se bi kura no a enye tuo wo se dipa yusu kura no a ye asra domo na se bambo dwuma kru ne wo se yusu a na yehunu de ekwan ato bebia wo se ye de etuo na wo chese na sentem de kwaso obu se ye obufu ya ogohu a afasha wurase obi anu atutu ene de ekokoso no abroso enu nti no mani abrese krodomo de sansha abro igu afamu a betumi aboa ama etu afa kwati kwan so woni pa bi no mu no ometumi amani nyina abrase na yeto so dia na ye cultural patre estate ukopiemu ewa square ehwo ena mensini no emu no ehye na trapatre estate adihye wo no mo dia babetu dwase na die wo mo estate ho no nyasem ketwa kura musie pa eku wo mo nyasem ketwa
one more just second baby and Nakumasi shoe factory ne wono China phobia ba hono ma woman so no one more year plastic production wo hono mo misia de anyasem kura se wo mo wie kura mpo a wo besiesie na nka jamusie ne so ate no akwakwa bibie wo ho wo mo estate wono na kan na so Chinese fo ya wo mo yo madwuma wo hoi wo mo yo madwene se wo mo eye bibi e de afa ohawo ya e de ebere wo mo ehu aka wo bi ema Otec kase yakọ eni ade hie bia wo wakwakodi nkomo bisa wo se estate ha ede pa na China for company yom de aba be hye de brem wo haw na ye de ben ya ensam bia bi de to yanim eni aha ye Chebatre estate footwear ase ye swano no mo ye shoe factory pabwa wa ase e ya kadoni adade na factory sin gu ye no e no de warehouse no ama han ebi na poly tank ene se China for so abaji bi na China for jemu ye ne se omo recycle rubber na rubber no recycle no ensu rubber no se free form no e no de ba ha no aba menna ne rubber no dorba ya nani o ya toto na bla emusie pa ko kuni pa mantemu be sesesi ni emusie minini pa do a se emusie eku mantemu a minim omo humi yale minim omo respiratory fast asthma kwa kunku omo so bi asthmatic patient so otia so otwam e possible se sa do betime eku no e school for crowd blebe wa ha sei omo humi saje o ya ko mumu enkra omo ho do wan pa omo benya du sai we ko betma fiti omo kra adisua ya di report ko regional ministry environmental department media for abaya ka se ne make say kwa bla fever chime pa ntimi humo mantem wo no pa yantimi hume sa fa ya make ye enche da be fie dwum ne ba ko na poly tank e pa ye eja nyame apata ka school be ho no ke shinkwa ni nyina etim mo de ko test environmental department for e ma kwan masa omo ye saje we within highly populated residential area edi musie eku ni pasa na China ni ko wetme saje no ho no sikanti before to ni moja e de go bola so sisi a make say government for omo kingdom hall and obi aka na ejeli I say green omo kingdom hall and ho no take me ku omo sankwa e penfo nya dade wo se ni say so ha so highly residential area a je say edwala dwakwa de e west wada no na poison kwa na ohome menim ni do aku omo menim omo kwa ma ohome yale tutomo me asthma fo wono kasewe ya pe na assembly woman na wo trapatre electoral area Patricia Ahinkra wono so ede eto dwan wo kiremu ese enokrepa se company bi abaho ya wo ya plastic production wo ho wono so se assembly woman no ne wahunu e wa asemi hu a ne manfo de ato dwai sei na honorable woman so ede to yanim eyampa yawe estati be members ho omukọ no mkachi omo se ombeja ombefi wako kanise kase intimia so many committee na the environment so last assembly le bidogo ama abane bekwa ma aban fufura the sako committee ni sako kokohwe na ye were inside o nyame ni mekwenu even omo ye eduma omo kanise omo ho we see problem just ahone bon ankasa ke bi sama ni jana se edad no wo ya fa omukra no mo ye adwuma no o ka se mo insurance dey no mo ba adwuma no mo nche ebi obu o ba bi o GDP a no ko ma bi nti so insurance no ma e mo wo mo nam ti da bi o ku nipa o ka se so ko obi fu bo nam to wo ye residential area ho ni industry area e no so mo fu wa ko ka se eti ye jana ta ni ye ko eti fu wo na me ko bi so mo wansam sa nti ya na so mo committee for no mo ko eti last month to the last 2 months, me said that date na escape me community meeting. Emma 1 month below year ma high school the table of MC honorable kama kache me say obeba round aba be pick or more hono no aye o must say bia there will see ni ekoma up to the start ya bona hinchi ne se bia me ntu one no this na omudi free rubber na o must stand from no you issue rabbits no almost say e polythene bag na sabo kina dem de so mo de bedu wa e bo papa if you be come no mo ka say tika me de menya ne nakra na me teka menya ne na ke me ya obo fro te say ye me hia mo because ya ye bia say what am ko fro no o mo ntimi fro
even kind of Sarah meaning to accord there because Sarah na guma or last year. Guma to call, but Sarah be meaning to be our co and so on call. So they say the papa even quite the minimum category even school be crowd or a school the opposite and quite so bread papa. Abatuo emphasia no eso assembly woman a wo Patricia Hinkra no dia to edwa ya wo kire mu anamawa wo nso de atudwa efa saa de ekoso wo ho no kire sa na mo ne di assembly no won maye bebre na so setel de ekoso na ekoso ndi wo mo pem ekọ manim for young to akase bon so na yen ko bromantem no na bromantem sunwan west mansimu ana sabre ya posifo wo mo ayade pa ya wo macha brante bi oja mfirinhia da duenu na ndi ene Collins aposifo akire no a wo mu esusu se etuo ewo no ho hode wo pa no bia ewo no ho pa na afenso enuro ye no wo mo bɔ no ene etramo kakra nwi kakra no ne de kanka ho de brunjam na mpanifo che se wo no ehum na wo bra aposifo mo de krata tententin pie di na yekenka bi panipa ne sa etimu ase Chief Supu Thomas Akila Odun ena wakasa de mabobon ena ni twemu ode twudwa wo chese aposifo hwehwe ya na evuruvura ya na nam so a worum kofunu se biaye bia ya branch no he wode noma ahyehyɛ hyemu ni ade ya worum akire no na wo chese omukɔ hɔ no ba bi odwade no adwaye soro hɔ ena watu tokuro bie ena wayi etuomu sumpore tintuntum no wabobbo wi tampa na hyemu na ase brato and why is it ena shemusa enti omo twentwe wi bra wi semema omo twen wi na aba no omo bi mu akumu ebusonfo na nya asem ketu akora na wo bra nhwemu ya ye dikan na no munya hunu sa no manyina no ye bisa san ye bia mpatwo etuo so wo ho wo tuo chance nipa ya sa dro be bom ho no ya mo sa wo tu amre bom ho ban wo se da bi ni tuo enti aposifo se hwehwehwa na wo mu hwehwia ye kopie on completed house bi na bia ye si wie bia won chen won ko bro ma tuo ni o makara of a pese bi ebi bo no ho ene ye to bed ye ho ene wo mo che se wo mu wura mu no ko huru bibia ya etisa je se aposifo che se abrante ye friend call sheme wonu wache no ya da bampunu na kire emunu no edno ato wo se wona wo kakra na wo mo ama aposifo awem ya wo ehwe no asipi asita na mantam no panipa wo ye sadrom no pani oda wo ano e de atodwa ya wo che se wo mo ni abrese krodom ani brin so janka bo sa abrese ko aizo briku ani se de obi a wondo befa ko che kwan so de aye sa anwuma ni bienu ya chewa se me de no kresa Abusia ya twaso dia na ya kwakopiem ewo konongo odumase fire station ewo ho fire for empanyimfo a womo ewo ho e dia babatu edwa se wonom akwakopiem ewo biaye bi ema tracker onga cubes product bi walodu wo muma ene omote wana nkrofo fra wonom se track no ejademu ene womo ba ya na se enokre Eja ato track nim the registration number no BEF 9339G703 ena eja atomui na fire for kire se wabra womu ekoduru honum ya na womu wo ho ni bi kirekire mu akire worum no womu ekire se de womu ya ne se track na no dwada no pa enu ada wonna mekwan ne so ho sa womu nimsa wo empatem ho womu ya ne se ejatom enjonkra de nipa ne fra wo mo na se 12 ne kra 28 so aba beda so enche na nka 12:30 no pramo na to apem en wo mo di amerika e fra mo nkrofo en wo mo to wo mo ka wo mo kopiem e wo ho no wo mo koye no na wo mo hu sa ra ho semi bi kra fa bucket ya konsuo se wo mo di dum da no na so no ma yo ma fa mu die pa na so ni nyina mu no na eja no ano odin ya wo mo ekoye ya wo mo ekoye do betumi bia etumi ekodum ye track na eje to mu o se ne be ya baby esi na nkejapade ane nkrofo ni ame ho beka no wo mo etumi ema ni nyina eba efom ni nyina mu no wo mo ede atu edwa ya wo mo kire mu se wo mo a wo mo hu sa ra ho se mi kire se kwa ba sa no womu fa bucket womu dundum ne kra na sa kwakwa ya ho pepere enipa mro nti obi na
eba ni timo ofra konongo fire station ya wo mudi amrika sa ya wo mo eba ye na de so ha wana awrahusemi esiye en wo mo ebedum eja no wo mo kire se wo mo tumi yo ma famu de meja no edum ye ajapade ahodo bia na wo wa na nkepese tre ko wo se de na tank no ehye ntino ni nyina firefo bom homoden konongo fire station eso ano ema ni nyina otumi ebo ajapade ahodo bia na ewo bia eno ada awrahusemi esiye so for yen transem no so na yenko malima no mu sabra ya ye kasete wo mo chese mansofo tata ya wo frejwa so sabri want to so don yese koto wo mo akwada kokoko no so aseni ya wo dia akwa kotudwa se won konkoda da bampro chimfinhia miensa miedumum ye chese Musa Mara papa idin no eni amanfo wo mo aka so social media no so ase kire don eni wo kwakoda bunu akoyi simpi de ntibinti ye se de soja ban no komalia soja ban de so no ne ekokoso bi ya ban no yo bi na ase wo koka wa kasafa ho ya wa kire mu se ese ka mmam ka bi ase mu wo wa kire adwen kakra papa de nimre mu no bibia ye fa no so aban no kwa na se wo de hihye bia egu akwam emwa no otumi kasafa mu tie no na aban no abona to ho a ebzofo sabre de owura ye Musa Mara sabre so nko da bampro no achi na ne lawyer pani modern sefofo hia ye Muntanga ne din no chese 500,000 a year sifa ne dia to ne tri so ombre no mra betua no so ya dia mpani aye san hyehyɛ no a eta ho na sabre no mpani fodo no an sefofo bi kura ho a wo chibu se wo mo so koka papa ya sem a ayi asimi gota asem efa mebuo no ho ai sefofo ni nyina sabre mo so demu a chese akoya de bia wontumi nka mampani no asem soja ban no de oywa no oyo enti Musa Mara sabre ya 2 years onkoda adabampro no atinifoni ededa Facebook no eso Musa edono joa awie yenyina we so na ensama hodo eboabo no de bra mo ni nyina da yemfa ensi e wa hasamfo ofa John entry bosia kolabo na bede chena na kwadwo apia enoba efia abwajo papilo jasam womo eboa yeboabo nsam na no ede e mai kwadwo mo tena fidi na chi chinchin no ede ne to Facebook ne so ede maaye YouTube ni nyina ye dem wo live na dama ya ye beso mo awie yem yenu bidin Mami ajowa nyanta tando meni asraba ohine kwabna buatin akura ye kwadwa ene eye berima safo twene akodua berima safo twene akodua kuma wuma hene ene ye ohine awodapa akura yensire nyankrompo nhira mfama kuma wuma hene ene ya akura awodapa nyankwa piafo nyankrompo ma wonkwanye bebre wo mo ho ban ene boni ya betu ahwewo no entunhwe sene ya na ne boni tutuko gupu mu no sa na ni no enye very much safo bo akodua ene na wodapa nyankrompo nhira ohina ohene piafo na mema nkwada abra yakọ Asem Beba Dabi enko dwumadi etwaso ai Chirapatre estate asema na wo kai assembly woman no na asem no a oka no mene no nya adwen wo kwan bi so hwe na wo ye environmental hwan subcommittee hwan na so ka ho bi sabra na wo sa committee ne so no sa problem a de hye na mu no se utie krache na no wo kasa na utumi hu se omonam yaw mu pa hwe se minim so oda so committee ne so na woni sa committee ne so bi o wo wa fam dia obetumi a obeye bia no waye honorable Ghana hampanyimfo no ono mo ebetia semo a kise dede yu abem entinka we ya ye kan maame lead we electricity no brono ne sofo no lead wo mo munya demonstration emfentiam because waka kwa assembly na sa assembly fo ntumi nye ho hwe na sa ankofo yi a wono mo ye aduma ba bi ye residential area de sebe ye hye sa anoma we hwe yade nko only the more amafo wo hodon keka wo mo humom no mo nya demonstration emfentia because ade a edi wuo yade beba de o de wa ankasa hwe wa ufie se bi a wakrueja na wo mfite na wisie ba na wisie ne nam wani ya hwese de tie na ye de ye roba wo ye roba ye hye
ye ya ton ye me ya ma China for dodo ampa o wo ye ya ton ye me ya ma China for dodo ko wonu memu what you say enso hwe ye me yimu de sankrofo yi ba ahokwo ba ye memu a mo gye ye ma aboso de na aba wonu di penisika piwa o wonya sika da wie no wasade ko di krom na ye ne ayeye te ha ne so ye fa yade adai we ni pe be ko won amanfo di are hokura ye nkwada nketoa sabe akwada stati heli saade we ko ni mu a die ne besie se obenyini die ne beba enti honorable Asem Beba ya okasa ya no ma make kan ho if not oka na yesi mo obrofo bia ya mo ka if peso chife first was ya apply force use the force mo lead dom na dom ni nya demonstration enfanti anko assembly ho na hono say this year wo hono when so na we hu de sese wo ya eno no ye fa ya na ye fa ya ni ye because Ghana hano empanyimfo te demonstration ni sene ya we nipa nemu ba ye na o kamali for de ya o kan wo mo asebi Cameroon ne jadem no pobia ene jadem no he sa wo ya de a ma hye nipa so na fu nipa de besi nye enti panyina wo ye DC na wo hwe sa ampot omo hye hwan ya se askwa no foku askwa this year wo askwa wada romade amanfo okay twa wani kwhwe ho regional minister how dey your action mind ye ka social media kura utumi so mi ye ma problem ne solve na nye se ya kan wo take ha wada ma this year wo askwa na sa chapata se to odom no the amanfo na mu wo hodom no en solve ma ye na no ye se ma me ba ko wo ko doctor bisa so onum jota na what you say na koma nyina etu what you say make us sense wonum bi da wo enso ehwede ewisie ye adai Ghana dia ye hoto ye kakra bia ye mpanyimfo mpe se Ghana ni hoto de kakra bia panyini ho ze kai akwa ne ho ya ato no no wo makomiam anadai ye te ye ni aye mamu ni ye brese adai ye da mo ase store na uyeye no wo se asome fama obio sa bibini timu no adofo ni adehye kase be ma no ne course no aha ye 102.9 aha eye Otec ba fidie ne na ha na yentwa ye honsambra apomode mapade eno ane hepa plus mixture apomode mapade eno ane hepa plus mixture Unia, Favi, and the black smokes mixture no malaria dronana. Ani, say nam sa, wo be je di say me wife nyina ye tested positive. Aye no bie no. Say a ku malaria mo ni nyina. Am ye nyina ye negative. Ade ho. Won ma wo ye Hepa Plus mixture no. And wo di we nsu aba. Sentia, e wo say wo immune system e strong da bia. Enti Favi e support immune system no. Na plasmox no so e tu malaria no gu. Malaria symptoms. E te say etipaye, afiafie, wonu mu ato, ahomre no msa. Achekura 4 days na Pavi and the plasmox mixer one no to malaria na sekura anya sa dia ko hu doctor fra 0542 778572 and 0542 807907 magie drone di pa Pavi plasmox and Hepa Plus nyina apemfo abato mo manufo enu kwada woni mfiedu mienu kan o pharmacy na heba shop FDA age edwede nkrato yatum Hey, Opani, Mashusha wache. Sa perfect series books here. Oma me koto obi mame mano. O wajajai. Abua wa mo se wo to make kai kama. Wa kabrofo. Na nkontabu akra de. Ejajai. Wonderful. Mese Ghana for GAG perfect series. Atumo no de. Jai. No de animdifo. Ene che wa nwoma bia. Owo crèche, nursery, any KG. Books bia bi. Ene owo science, creative arts, maths, RME, history, coloring, computing. OWAP nina every basic 1 equals basic 6 English every basic 1 equals junior high school ne ba ne combine so a owoni nyina bi English nom and maths nom me say books bia ni ho perfect series any bi na GS any naka enso am approval enti obata bia nkoto bi mane ba na say we de school bi kura betumi akotu akoton amani students o na eno kura de wo table no so
say hwi wɔn sa asate mock exams, terminal exams, and midterm exams. At the mass school so ehia wɔn mu a ɛtufoɔ nkɔ aputuoja station hɔ a ɛnkran danso man first stop ɛne wɔn mu baabi a yɛtontɔ books bia for 0243 299938 and 0540 755 465. Perfect series. Your world's future is secured. Apomode mapade enoane Hepa Plus mixture. Plasmox. Hepa Plus mixture. Etutu malaria na sekura. Sweet darling. My beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Muso me pini. Menti ase me do. Tie. Hepa Plus mixture. Enya adwuma ebeye wo nipadua no mu no. Afie kura na ebeye wo nwanwa mo. Eduro ye ma general well-being. Ebusua pomudin ho hia me yie. Esne bibia. Entimi manom pefie ha. She, woye Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And there also woye Hepa Plus wife na abua no. Hepa Plus mixer. Ma je dure di pa. Pavi Plasmox. Ena Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada wo ni mfie du mienu nka ho. Our pharmacist na heba shop. Etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. MD aji ejweden krato ya. Me dofo pa. Me pa ocho. By Grace Hospital. E won sem kakra bi bisawo. Da bay pa na opa ebrese. Ena de me nyare o nanso me ko hospital me koye check up me pese me hu se de me nipadua no akwa internal organs no esi ye adwuma me pese me hu na hoden se de etie me brebo me kidney eye wo sa cholesterol dodo wo mi mu me genotype se me ye AA me ye AS me blood group me full blood count ehia pa se ye periodic medical check up. Ye check up na no na bibi sie ya ye hu ne ntem ye timi ye bibi fa ho. By Grace Hospital e wo lab facility a ye hwehwemu ahodo pii ye hwe wanim so beba be ye hwehwemu se be ya wo behunu wapomudin gina bre oni ye nkasa wo 0244 97 68 05 bio 0244 97 68 05. Unia, unim say students bet me at na fie sua de enya high school certificate ya wode bebo wombra. Wote no ye pa. Online high school abase say. SHS online and ye online high school edikan wo Ghana ha. Yama yentumi say etumi ye programs ema JHS graduates. SHS students ya wo hia adesua ho moa, wo wotumi atwa won wase. Me remedial students ya wo pressure wo betwa won wase nyina. Ofo, me ma senti me say twa se wo ma wo ba ne de no ho hye SHS online mu. Ni edikan SHS online ewo 2 years SHS, 3 years SHS, ni 4 years SHS. Enti abo ma oba nya abotre sua de sene ono ape. Etasumie no, esan say ye online school ti. Awo phone say sika bebre entoto provisions. Ene niam enke wo prospectus so. Te se sekan, detergent, prayer ene ne keka ho. Tuition fee pe ena abetua. Etasumie nsa, akyerɛkyerɛfo wo online SHS nyina eye PhD, doctorate ene MPhil holders nkoa. Ni wo hia ode besua de o SHS online eye laptop computer, internet, opepa ye besua de na enkankan ahohye so. Admission course CCA. Call shsonline.edu.gh and after 0599 022 998. Nama obani fa no ho nhyemu ne yia. Na hwan kra no frɛ me sabria. Oh, hello. Good evening, Bra Kwame. Good evening. Mepacho ye ton kwalendua. Twen. Uye de nya me number. Mo na mo fa esumasi enya amanfo numbers. Na mo frɛ won by heart. E wa bra obuo biara anim no. Oh, Bra Kwame. Wadwuma wo ye no. Ne kukua mu asɛm bambo e wo ho. Ɛyɛ a woje amanfo ho nsɛm edidi dwuma e wo wadwumedi a wo ye mu. Ebi ti sɛ woji edin ne number bia ote nia wo ye no ebia emfa kwa mu. Sɛ wo company eye kɛse anaketo mpo a fa obuo ema afofo kukuo mu asɛm ho. Register wo Data Protection Commission of Ghana EMRA na ama omu asɛm a woje no ebenya bambo. Yebema unkyerɛkyerɛ a wodi bedi wadwuma. Call www.dataprotection.org.gh na register and now for 0256 310533. Kukuomu asem eye adia ehia na efa obia ho. Kai se kukuomu asem eye baakofo asem.
setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Krobea nie, Krobea. Krobea nie, Krobea nie, Krobea. Krobea nie. Krobea nana yo, Asante, Asem Beba Dabi yo, Akakune bete, Onua, Ori abe, Akusie, Oti, Quantin pon mo, Sir Orni, Marika na o, Okokodoro. Asem Beba Dabi yo, Yesu woha, Yambisa Peter, Otec Asem Beba Dabi woha, Ukotie, Hefa Piao. Adani mubuhura, aye me na sienka. Ise nyuma obia ni nyuma no doso. Nanso di odi amanipa no, eno na oyede, ohweso edidigi. Otec nyame ma won nyuma no enkoso. Opani a wo pie adwuma no enkoso. Nyinkyire enkoso. Abawo enkoso enkankan kwa mantie no omo ye madwuma no wo mu nyina da papa ma won ahoɔden ahoɔden ye omo dia eni se ame no kasa no kai enkwa na wodi ama me wodi afem ye wo so wodi a sene ya metumi ate atɔ obrani ho hwebi pata ya sɛde na ade akyɛ na ade asɔ bi bebi nso wo mo so na ni asemo edini wo mo kwani mu kura na eyi tuo ma asekan emu no tutuo nso omo mpa aba omo da so busua ye wadwuma na papa wo ye ne kyense they can't say you mean as young come. But woman in a hoban, the PDI, and more for in young class, papa, why you be, who take me, Mom, Nintre, let money tumpong. No more so far, but or dog, and some I know what can. And the Futusa Mayon and Yard necklace, what would be in my yes, I know what here. Woman can say, man, and now woman will be in once in a month. Your Catania, no more. Papa nka wo mo ho efi saa bre do hwiri kopum bra odu obi a beko wodi baba betena se a se de be ya ombe sisi na bibi atoye no awurade wa ho odin no tumi no ense wo manya kokoduo emfanya kopum bra wa obefi woni mo nyamo adum ni amen amen aja amishra amen me da body ase ona boy asida tosumie no akoma mu mpanyimfo ne wa bejafo de tosumie nsa enkoma tiefo no se me da tiefo no nso ase okay me fa akonya yeso aka kira me nua no mo ba ne se ukọ awale abisa kwa misa na se ukomu a Asem Beba Dabi ukọ awale bisa na ye nyin kira o se wa misa nyame a na nyame anyi ankira o se obawe na ye wodia na se uhwe ne tu ane ne nofo na nanim han na se wodi akire a Asem Beba Dabi enti wo mu hweye se obi kwa awale a o misa nyakopon se woni nyakopon na se busum na wosum a se ukọ awale a bisa busum a wosum no na onyi nkyere o se oba na awukọ kwale no se ni se eyema fa anyema wa na wajai Abraham ka kire na ko ne se onko hwehwe awere bla no ma ni ba Isaac obompai na otumfo nyakopon e kire no papa o se warima Isaac na Isaac anya ayire pa onene tina good timinda radiasi yansia dase me chantro antu mere so Otec 1029 FM bananim yamisa ne se mankutu onanim a ori ni sa abo mi sa yam se ori medjuma ma me so ente free honum no me ba oda de na mi ri ye no ayo papa me kan hada o mere ay oh great mere kasa daem udani apanya me dani wo watchu udani apanya me dani wo watchu ahomachi 5 na miri akochi apanya ofana dem abetere me o inside yami sano ahomachi apanya me simachi no ani enti nyama bia miri ye wo fie ho no anu odin me de ne maka se woye na se mebu anjo wo na woye ni falifo na me de asem na betu wonim se fradu na tunufu na je oye no onya ya osimi ye concern. Ernestina, Papa, do you respect your husband? Otec 1029 FM. Adekura ma ebu embamune se wa wale me woni me abresi fie
What the dynamo Hayama, I'm the dynamo, I'm Bissau, how many years, I'm out the dynamo rent now. What catch them say, I also want to them. On to them now. Time so I know I had no 3 rooms. Me who na 1 room no see ye. 1 room no see. When who na some worker. Me bro be na see 3 rooms no. Ernestina. Enta no o ka kire ukunu so o mekoto anim na ho mfa na adwuma ma no. Papa adekura me ka asa no o. Bla no me bua no. Pa cha me bua no pa. Eju obekoto wanim. O ma ne tene nsa. E na aka asa wo de na adwuma ma no. Ye ntina wo ka asa. Me bua no pa na adwuma no honom no. Yakwagidi yedi yakwo honom no na adwuma no honom no. Onye adwuma bia bema no okofa na mane beduru ye no. Me kunu dwuma sai ye. Me na mekoso me. Eba ma yedidi. Ama me kire no asore na okoye no. Awo apaaso. Ama omudi ne yampa ebo kakra ama sisi onye adwuma kakra ente se me da na bibi eba me ma dwuma mitime kire no me kunu fanche na aboba na fa kopete gu ayi no me kire na me kunu onye adwuma Mr. Free ya munyina tia paasofo nyina omutia me boa me kunu oboa no pan ben so na adwuma se ya na wa ye dai se me hu bebi a mitime kire ne se da ya de we me da bibi ba se menya aduwa mitimi ya kwaya ho ade o ma no bodia wabra o mpene so o mpena wade ne so pachan na da me de maka de me mfanya me je na nadwo no me ka ma nya na me boa me ye ne papa na ne John de me de ma 1000 o de de na ma John me so ye John wan kasa mu John o ye de ai o ye John oye ye dien obi ye John ase akire sei oye jimi mame me ye na kaka kire ne se wo mame yon ko da fine mu fa fine papa pa bi so e da mame da mu tu na ka ya so ma dia John dey say you obi din Rose John dey say you obi din yeah ile
enka wudin na wiai odoman kuma nyame enase nkamfo ene ntontom ene yedema udin kronkron no arofo ne ade hye ene eye benada ene nso yeda foforo na wiai yasa hye bio ye ba besom ye de adesua ne ade kire dwumadie ro na ye ba besom na dwumadie yi se ne yeda biara da ye yono no ye kase ye desua de ye kase ye de kire ye ho nso ade enu nti na wiai a ye hye no kre moma yense yen ho se ye ba besua de ebrekro na mu ne ye be kire ye ho nso ade ewa afidikase yi so na dwumadi a ye die yi da biara das ye hia se yi a asem krope ne ye ka ye se ye desua de ebrekro na mu ne ye de kire ye ho nso ade enu nti awie yi a ye hie ba biara owa utie me ba biara owa ohweye asedankan se wonso wabɛbo awura mu bi na ye nyinaa ye hia ha mo ama join ye wo ye social media platforms ne so no mo ada meburu eya mo nhye mo mamu nuanum nya adesua ne ade kire dwumadie no bintie na won san so enya binso nhye ebrekro na mu no adwenkire bi a wo no wo de betum wo comment section ho ama yen ye beje ye bekan no kama wa afidikasie yi so amu bi anso ate won so wonka sa abrekro na mu no ya no follow ye ya na wa like ye eno bebo amade biara da ebehia se ne bebo wonka ye no na wonso atumi anya akwanya na wa bewura mu bia beka ye ho na ye nyina asua de akere ye ho nso ade awiei ye wo ye nuanom wo Spain na wo monitor ye show no wo Be Love Radio ne so afei oba United Kingdom mu a ye wo ye nuanom GN Radio fo wo ho ye wo Patmark Radio fo wo ho ye wo Abawa Radio fo wo ho Amansan FM nsunie ene ye wo Breni Radio ene Sahara Radio fo onum nyina nso aba de mu abiebiem awie adwumadie ni nso twagu wo wonum nso mfidie ne so ene awie Kings Radio ene ni TV wo Paris France abuchiman ni mu Dachi Hima Radio wo Denmark Rakus FM ewo Belgium ena Sky FM ewo Columbus Ohio United States of America bruchman mu onum nso waba de mu abiemu a dwumadie no etwagu awiai mo somfo Krobea nana Yaw Asante nie awiai Krobea jatanie mene wahia apese makana nanie awiai mene wahia oji amanie ene ba bi awo bia no Nyankopon hirawo se wonso wabemu bi na waba be join ye ena wiei nana kedua mehu se awiei wawuram osi akra ya Krobea Asante wada meburu maha na ye monitor show no live awiei ewo race course Nyankopon hira pa wate onye onu abedwafo nyina kese se ne da ne da monso moden sempa besom ye awiei ogoromensa nsunie ene osi akra ya Krobea Asante ene se oba o ventures a manso asuo nwunu ene enso ye wei na yemfa wuni agro Nyankopon hira onye okese na wontutu no abedwafo nyina nso adamo emfa ensie medoma Alhaji Coco Pens Gate hona Mary Cruz GH ono nso wo ene osi akra ya Krobea Asante ene sabre yi a ye kasei yenso ya biebiem awie yenso ya bwadem ene awie ye no nyina na wa ha ye nyina na yetie na ye san so hwew Nyankopon hirawo onye ono abedwafo nyina kese no ntutumu anamo enso mfansi ene awie wise man ene osena na I love you so much in fact se ye hia seya eya na ye mahoho aho apende me ne menwonko Ernest yenso ya bwadem ha akura yetie ene ye san so hwew ene the cave of Adulam o say God bless you akra ya Krobea Asante Francis J ene o say akra Krobea eye new day ampa asedanke Awurade Nyankopon o de nenso akyeye na wiei ye ne mu ahia no na ne ani age ne Fanad Plus Enterprise for yenso ye wa ha yesom oba de achia me akwaba ye ja akra o te say Nyankopon adome ho ye pa ye de nyame ase enenso ya sa hia bio enenso eye da foforo o de dani chew sei a na wada na se kire se da biara dani mu nsem obi kura akodai wa ansore osore ya sebe amanfo asore na akokwa abon
obi dwene kwan ya obefa so obekọ na adwuma so ne yakọbọ ni prumu a wonye so ti yakobu ani a yakofa na hye ka mu komo kire nti se ode sa oda na ade achi use ya ya na wade nyame ase ya kwa me wo ho ade na me wo ho pa ode nanso asa afem yembio na ye da foforo de ochina de ba de obi anim de odoma nkoma ne nko a enenso ye won komobo arofo ne ade hye awiai ye hia se ye ba besom na soma ye ba besom no eni animu nsem ye tie saa de wi na hye ne nso ya afamu aba o na ofamu aba ebebo awiase nipa kura nipa bia enipa nti na nipa wo ho sebe enipa nti ade sa ade che very good enti wei kura wei na wei nsu kura wei obi antumi nante wabra obi nkura no enka atete ana enkwada kai ya wonom de wonom tinam no wonom twe won hu na bi ni ho no na ye gye tata enti wo behwe akwada no betena se entena se yakura no obi na bebo akwada no ene kwabna ne te baby nachi na ye de na si animu no wo hyew nan tam ye kira akwada na tena se wo behwe kwabna ne na wo kurade na akwada te ho no de ye bra beje wo behwe anka krakra na akwada ne de awea wo behwe kwabna ne na waso akwada animu odni gyina ne ho nka krakra akwada ne behu se ye de mi gyina ha de ne mia metumi asonimu na masori agina na akwada na sori agina afa wo gina na yese ye no bra beje tubako tumienu na nigi aba na nantie na sodidim enipa kura ne nyonku nipa mu apia sa ne wiasete na ye wo ade bi ede pa ye frɛ na ahwede ede onumu enim de ewo nipa didie mu ame ate ase se ahodi wom enti so nya ahwede nko ade a ya na hwe ahwede no nipa tumi twa wade ne sia rewre ho obi so de se kan no de awrewre ho na wode ahye nanum wo wi nyina ahwede we di ado okay ede enti wo bewe ensuo no na wo mene na ne de ni nyina akire no eya ahwede no emu nsuo na sa no ade na ya wo mene ne hono no emfa nto yam na nso pugu eto de bia ni ye ya pa o ukonya ahwede ede ahwede ntiantia yi bi na kwabna ne wotwe ko hu ntintiri de werewere ahwede ne ho na wo bu ni kapo ede hyewanum na wo we a eto de bia saa de watwe mu nsuo awie de ka wanum no sa wo puragu pura ya na ya se wo ye firi wanum nanso ahwede na de se den kura no a sa akira de no o mene mfa nto yam saa de wei na mpese mi gina so ede ka bibi kirewo wa abrabo a ye boyimu ye wo neoma ede ya da bia eka ye wo ho saa neoma nketenkete de ede no eto de bia ya na bi kuye enti so onipa so obawi ahwede na saa ahwede no ede wa wie fili wani agima wo kemu asem di kire nipa na de beka kire se watwe mu nsu awie no se wuntumi mmene nto ye mo a eto de bia saa neoma bia ede nanso ekun wa abrabomu no eya apurugu eya yitotwene na wanyi anto antwene na se wo mene saa ahwede ade ne koto ne ye mo a ebetumi apirawo ebetumi kura kun enti saa neoma nketenkete ya ede na edenti untumi nyaimu na da wukuram wo no odimu saa na kun enioma ede ne pranipa ebi ne de wa fatoto abrabo ho ebi ya wade bone sika wom papa we wo sika nanso de wode ye me hwe ne kunu sika wo nyina akiri wo buruchire nyina chiri adwuma pa ne kunu ye nyina chiri nanso obey fon anu ofon hwesika ni yire pa ne nka wa mu nyina yiyi ne nkonka ayiyi
wo hunu no a wanhwe yi a wonka se wo yesikani yere enka wade ni mu ede de wo pɛ no enko obenya nanso adwendwene bi enti oba no onye fɛ bɛɛma no onye fɛ menua progu ɛyɛ ahwede emu nsuo no sɛ sana wanhwe yi na omene de aka akiri na ebi prawo ebi ya adamfo madamfo wei ai enijie wom ye pie ai hwesu baby a wode wo wuram enai de uhuru ne sɛ ye enijie ye koba akopa ye sika ye aburo no de wura akro no mu ye koba akopa wei hook up ade be mai ahia owe kakra wo kwa boyi akire ye yade odi a wa akeka ye wonoma bebre de ne de ede nanso wa hwe yi na wudi ahwede daachi wutwi mu nsuo no na wo mene akire ade no a ebi prawo onipa da sani wa fatoto abrabo ho mane mo abrabo ne na moa wo na akina bi obisu eja kwa ame ewie Krobea masebnie muni kasa akra nyame shopi mayenche atifo nyina wa magibra omutie na ntwibe masra de ede pa na so akirasem ani akoma yare ya apurugu mpratwen a wokɔ mu da bia ba ntie di card na befa wo besi wo nanso wode wasuma dan ba asade fo asole don ya apurugu no man kitinkiti bia wonya wo hom nti hwe yeda kro kwa obeba da kro pe kwa umma nti ya na wapurugu good sabi kotokosi ade ya ikum kwasia o man ye o de pia ebekum ade na de pa o hwe ya o man ye o de pia na wuo na o de ba no ya apurugu o yonku ya o de no aboni ya wo kwa mo bai apuskele nke de wa chebi o kwa ba obi aka hu se eso akokɔ kra na eso broko dia se wan hwe ya o de ho atare ni obekɔ na ho so mabiem ya na wa puragu dia de bebrebe no na ya susu na sabi wa hu aboa bi a ye frɛ no abis wai de wo ye wo no sa ufo ba kru ho sa bo se kru na kotokuku no odem afi betwani be no ma na opre ni kuno sure ya prugu e mane nye ode pi na ye ode pi a anhwe a ebeku me da se eburu eja enti ya prugu na wo prugu a ebeboa wo awiai adofo ye hia na ye ba besom ene enkomo wo yanim ene ensem wo yanim me wo awuraba bi ewo manim ha ene wiai na ne ogoromensa mama tiase se ajingu enso wa ha na Krobea ye nyina na ye hwewo ye do pa wono nso do adwo afriye agudie papa bi awiei mehu se wo nso ababu awuram osena na ya Krobea Asante yankopon hyirawo brata ene osena Krobea wasemu a wo kan de tie ani se suro nipa se wusuro nipa ebeboa wo island ene osia Krobea wada beburu memo ha wo woni wabusu nyina mo hote sai twedi ampo na dom na humobro ene na dawromenti ya da so tiase abaya akwaba mo anu men bibi ne mame fate mensum good ya frose mewura bacho e frame me sister Dina nyako vai nyako Dina Dana free hin fa na ba ha e bacho me free anomanje ne bai anomanje Dina nyako a ufri anomanye ene ba ha asem ben ena enawie edewo aba yanim ha mentu nsi mfimfini hye wasem nase se be ya ye beti ase yie de ne de waba e bacho me dansi e bacho de edematu amo he wie ye maware me ware 2003 Abranti be a friend said Edukofi. Your friend say said Edukofi. Set Edukofi. Okay. Menene ware 2003. Na yet brema na ebobra blema na yet ne na ye de ne to no. Ono your friend says na sorry Otec man. Ti na menene ti ne na ne fie na ebobra. Enti kasa ne yemu menene wo ho ana ne na ne re
ne nana ne be wu ye nti ne nana ne yeri free the chimai eba betna ye nchin ti maame na se mafa ne se me maame me ana me so maame no na duane ye mu ne bibia me ana na me ye ne bibia ama no ti metwo na me nyame ba woto so mi no metwo na maame no frɛ sister bia no ofi odi to nanim sɛ wate sɛ me ni me kunu de nambre mai sɛ wakum ni kunu awe na ama na fu adoa ni wa ba betna fi wona if you are betna no betna ye dey isisi maso because me papa ni wo ye me menti ase obi wo de na say wo se metrase na me de maso titia man tishi on ti say maame ne sese mi kunu amepa na chew de ya na o gine dan ya yeti mu no ne ukunu mepa na chew se wona wo koka asa me ba chew de bi wono be ma na koka yi ampa so wo kan be ma ne kan na ono mo nsenti wo ko woni mma bi pie wo fie omokọ no mo nsa na mo bai ne so edan on be rem no ene wo kan asa asem lady ba ko madam fo no wa free madam fo ne so wote se mi kunu kan asa asem but me de se ne nana ne yere ena aku akokora na we no enti na oba na fu adoa to asunti ni ukunu mepa ne chew enti wo mepa na chew kasa ne yemu no wa ampa ne chew enti ne se be bia betina ho de enti me papa keto isi fie wo afrancho na me ka che me so menyum me be ka 2 weeks amama wo na se sa de a me frɛ me papa me frɛ no so afia se ti sa de ne se sa woni ma na betina si because dan wo hesi na ekosi bra be wo ni ade me ti sa me ni ma no me ni me kunu no koi ye nyina ti sa ni ma kogu ho ma me ko we wo de ma na me ma me no me ko de ma ko we me ko me ba na otosu mi no 4 months na me kunu nsi de ma ho ma me hwe me se me wu abo na se me wu nipa ti me be wura 5 months mu no ene oba de ma oba ya woni na danfo ne bae omo bae no o siska o de bre me no ska na ira o ma me di dwa se wo se me sha asinti me sha ase bra ensem akomitiri mu sa aburu so a na me papa ti ase akoka mpanyimfo ase mo musi an awaleja yenye mesumi ni sa ade na meti woni mi yu ensem akoso na aburu so ena me ko wo me ba no wa manti o mi be 5 months no be oba na menini di nkoma na o ma me no aduane ma one na danfo o mo ba me no aduane ne kama se me de mi se ma wo mi kunu ba se bo so me na ne kwa wa me hwe mi ama me busu ni bia ntida se aware asem oba na mi bisa ne se o skad ba mo ya o siska na o de bra mi siska na ira wadidi awi oba ma wo bosu me na me ba chon an eno o siska o de bra mi no na danfo ne ba ye wo ho woni ne ba ya woni ne ba sa dade no ma mi di dwa wo ba ta me ma wa me hyede ma me nya adwuma o ma me se di dwa ye adwane mo ne na danfo no wo siska na ira okay eno nto ena me ba me didi mo na me be ba no o ma ne me ka siska na me mbra na wo sa me kwa sorry because ma wo ba wo sa me ye adwuma ti wo sa me ba kuma ase na me be to ma bra bo so me fra brand e friend no ma me ka siska wo so woni bi na se no da ho ena me ba me corporate bi e o Mercury praise na me worry am ya yefro no asema make yes obi bet omuti a ombeti me ne me bai oma miska ma me fan to me niam anko asori a wo so woni ska me fra blanty oba woni ne kase wo si me niska on de ne me worry no every day one besi sa 22 years ni no woni ne kase bi a woni bi woni ska nti me ame be for so ya akwa asori e ma me pie kwa asori se de metimi apie abonti entowa enti ye wa no manje no kro ya francho na me kwa sorry no na se e wo se me ba no manje ba me ma me ho e wo sa francho me se menye adwuma wo mo me dwetire ma me fanya adwuma me papa me wo me papa ni papa ne bo me dwetire oji iska o de ma bank e ma me di adwuma menye iska na me de koma me papa na se me de ma ye ma dwin sa ware na me ware enti ne de ye koso bia no e wo se me tena mu sa me papa pe abusia abre ma me didi dwa e wo mo anim ho bebia na nana ne fie ne wo no e ma me didi dwa edwadie ni ma no wo ho no ma na wo de say obi abeka che say ma sof ma me hu so okunu ne that na menye sof ma me hu so okunu ne obi te valanda so we si lady ne friend ma me say wa na ne mpran no obreman ababa wa ne menyim obedi matam di bra ne ankasa odi matam a sem de ma ba ware nti se mi kuna akofo ba kwa na obedi matam a na menyim di anka menye ga ne di yim but na menyim nti no mankasa that's me a me call ya me kwa wo ya na me onya wan sidi me na wonya sika de mama na ma me se wa no what they saying de chem so ono na ba de chem so because baby na me wo no me papa ire nche na me wo
onye iska ha da nti wo se me hye wo santi no e ho no wonti mama e ma me me da wo sa fi ho no enye adwuma because be ma wo na wo so opedan na wo no iridi ye den e bobra ti ma me se wa ne timi to na wo de chem so no be da ni nwa nchen wo de chem so wo timi price ho no o free ma me se wa ne timi free baby wo bre man na wo no si enye ne hye no etimi ba de chem so wo ne be ye bibi ma onua be ma wo di mi kru ne di nachi aye fe ni suban ehun sa lady ne bo mama ne se wukunu se ni no oboma no so me ni problem bia se nipa no ono ni bia ode ma me wo kasi ya wo sesei na sesa na ekoso dia me ni ha obia na me to na message ba akum bremai de na maka wie no me wo me ba panyin abe ma no ye fe na netufo me wo no ne papa free anu manje ba bremai e be ka kire me se wo hwe me ba na wo te won animu a me ba ne nse ne ba no ntinya ne ba ne me ba no kuma sifia nipa etwa wo ehia no o kan me yedi ma me enne na me ka me busu ani bi bete se we nyina akoso na manka ma mu obi amane e na me de ma de ehire me ho enti me ho kire me ma me ko me sa ko me ma me mo ko di pa bi eye me odrop e be si me dem eraba wo se me ye me niema kama because ono no bisa no be ka se woni bi enti me betuto me niema e ko me ko di pa e be ye odrop be si dem ablanti echi odrop ni freedom oba be si abontin say kuma sifie na yete no e say me makobo adwaman e na dia ye odrop na ba be si dem enti meyi me odrop fan freedom o ni na man kasa na se bleman sem na akoso no me fa ne se bia wo wi ase enti na wa yesa enti e no kotoi e ma me kwa no maji me na be ma no obe fama kodwo so e se nyame me ame sa ba no so enti no okoyi nyame adwuma wo adwo so enti me yenko na me na be ma tia se me ka che me na se na me hwebe ma ya onye serious ti ni kwan se me di na chi ne kodwo so me na me kan ya be na nyame nsa ba hwan so okunu no so enti okoye nyame adwuma wodwo so enti me enko ba cho no ne pastor wusu a chan to aso e na ne nam to aso e na omode ka be so na me sana ablanti onye serious me say di na chi akodwo so no be mama bre because me di na chi na ye free ni na fie wo no won ha da ma ye ntina mu se ye bobla eju so wa me ko mimi ni adwuma bi aye me na empanyimfo asem de me na kan ya na me sesa menyema ene me di na chi na me koye ti ye ko oje sufufro na me ton e bare lady bi be hu se na me nya adwuma ti ne ha no lady ne de me ko e nhia yeso be mo ton bare no ene wo de me koye na okoji obil bare bi no wo de ma me ena me ton ye ti me ton bare na e wo ma na ese menya kakra se wo ba na me de atom se de be ya nkla ni nya bibia menye skadi ato bibia mankla sabre na ne na be wutu no me ne na be wutu no that's na tu na me ka se na ba akwa ono so toso miensa sa be hye me yema ono so ma be nyemo no miensa because me hye madwuma amenya na me hye be ma no ye me hu ne lazy a wo ye because wo ya wo se sofo nya adwuma se nyi wono aka me se sofo nya adwuma wo ya wo ka bibia wo se sofo nya adwuma na me so o ma me nya adwuma because me ko ya adwuma me ma ne me ko dida kasa ni nyem ne ne tena se me mo adwuma wo ba bi ma ne me chiri me ni be me bi nko gina sumu e ma ne nchi me so wo koye adwuma wo so ni me koda enti bra wo che bayire ni nyina no na wo sanyem na me nchi na me ton ni sa me ton ni mo bayire sa na wo sanyem na me sanyem me ba wo to so miensa enti me nyame ba wo to so miensa me ko sena ba bi so be 2 hours because me ni kura ni me hu ba bi amabla bonam asesa yetimu wo so no lady bia ono wono kura ni sister fie ni sister mo wo ayi abrochi to mu fie na obefa ye koye ni ye da fom sebi me da fom te sa aboa but me dem ni sa blabo eni jimi na me jimi ntino e wo se me to so me da fom a won say lady no wa hu se wu jimi so wo to jimi ne so to jimi ne so ma to so abesi ne 22 years se nya jimi adadi kan me ntena me sine te lady no me be wo na lady ne yes da bi so for mame obi a wo be wo da fom enti me masa ho be ba na wo da fom ntiti sa de a me ye me mame wo mattress bi e da ho no mtino me kwa akofa bana se de be ya wo a obenya ba biada lady ne wojo so ba bia ne yet no wo sisi a na lady ne kofa mattress no wo de baaye na me wo me ba wo to so miensa na se me wo me ba wo to so miensa no ba bia yet no sister ne nwia na eje ne dan enti ye nya ba bi nkotena na se wo se ye han dan enti wo maye ko han dan wo sa se we kura wo ju so se we kura wo ene yetimu yet den me nya adwuma ono so nya adwuma okobe bi mgo akobọ mpa ye beba iska odi beba no je se enya hyi na me se wo se me pa adwuma because wo ba me te wo ma be wo mamu miensa me nya adwuma wo se me nya adwuma ai na se ni se no akeka nsem sa na se
adwuma na abekọ na wode dede tokwasa na wogye adwuma ne na wote wo nese mabeho mi ensa meti fi menye adwuma te didima na me yes madwe se mekọ kwanso akọfa bidie mekọ kwanso akọfa bidie na ma wo me ba woto so mi ensa ya mekan mekọ me ukọ na akọfa bidie na he onfrew emi se ase maame wakodu anase wo ho te sei wo mmisa wo shi because wono won fa wo ase ablabo no me ana me de me ho abewura aware num awale a me ba na me maame mpene me maame abusuan ba ko ne me maame ekitwa na tie wo mpene so me papa wa free mu ye ware me papa wa mama yefro ti me papa nwi wa free mu ye kitwa no nkuto na me se wa mu nyina wo kumase obi ani wa wo bechi ma ware na se me ama so ode na de me rura ware num na se me rura ma wi nti bo ye me bibia e wo se me de hye me ho nti achire ya me ko bidie kwan so no me be wo me last born no odi say me ko kromu koton empaboa ye frɛ bla bi eje adu menene na sɔre ba na yeso of maame utifie ifitane nkola na emu wanti no ma yenko kromu be lady bla bi ameji ne ma wone ho yenko na niema ameji no me kona me ka che na obaji bi ama odi bi ba ma wo so akoton ti bla du ma me niema na me ton ene kromu mo ti me nka mo ni me mo so eti me ni a mo be hu me kona ma kwaje empaboa na ma ton ne se de be ya me be fie a menye ska didwa abaye aduane de esi wone nkola no na me adekye no masoro me sorry be 5 me sorry be 4 mo 5 no na ma ye me niema nyina wie se de be ya me begina jo so ka ho den se de be ya me begina ho no ma menya ka ti eno ne beto aso ma me di akoni abakọ ya echiri no wono si me makonya mpana wo kuru mu nti no eniema no ma me nton bi sofo na e ka sei ose ni oma na wo ton a menya bi de ba fie no udidwa ba fie be ya duane no makofa be ma wo kuru mu enti o ma me nton ni me koye dede ni ntokwasa na me gya niema no oye de ne hu so akofa be ma me ba cho no hu no hye se me se ma hu ofa ne bro no so enti me pie bia na emema di mechi ni me koda na wo hu ofa sere me ba cho ma hu ofa me se me nim se ana ne bro ne so I don't know I wo hu so afa ba kokko ya me ko toilet kura na je se me ma ne me koda okay enti o ma ujaye mpabo ato o ma mi jaye enti ni ene lady bitifie na oni ni kunu afrim enti o ya na o ma lady niska ye frɛ na bawa o ma niska na last me ka che sofo so be ma bawa ska ya fama na ofi na abonti wo diska ma na abonti a obi hunu a enipa me ka se bi enipa na obi bi no do ma mi jampa bo ane so sa ho ma wa jaye ne baaye no e sha ase na me kire wo no e ba bebi bat mi tu gina se me ja ware no e me se e be se 8 years so 9 years ni 11 years ni me ba na otoso 9 o de to aso enti o kan sa akire na ye dai me kan sa akire no maniska wo fie na mfa na wa abontin ena me kokasa na ne buofu wodem sai me pa che se ge ne ye ne mpana na sese ena me se o asema me kan waje ma no wasi boni edem na me ne wo kan asem lady ne kro ni ya woni me ya kasa ma ge bia na wotinchen woti ye dan next you know room ne ti se me ne ya kasa enti de me wi ane se yo de se na sorry ba frame se woni me won komo na so for se me mesi me bu obi jiu se den na Ganya friend is of your friend Jamie or Juso. And no more friend I call Jamie dem kuchiai. And you kuchiai no. Na so I suffer Jamie Bisama no some na kind so for kind names make a medi. The Mikru if Mikran or say I or they say Krumuna me call you no. Me so me chimp na wo Krumuntina. Me or can be asama. Me or the saying. Oh yeah dear me buo fu se den me so. Men chimpna because juma na me kwa so o simi nyane yentena fie ye nyina be tena fie lady bi de bogare o juso se me ho kire me a me kɔ juso me kɔ maame no se ma me be gine ma se de 100 cities ko de be maame enema bi a magi bi a maame ne de be maame na se ho no sofo ne ye kan asem no ene o se me kromu na me kɔ no amanfo ko ne me kɔ deda ena me se me bia ma ne ho na me se ne se obi no obi sime no yere dadia na se kwasea ene ye di ne yere no de me ka se man kan na me boa ho no wo se ma se ne kwasea ho na aware gya ni hyase be na se mahu se me kro no awale o ware menya ni monyam hye wo kan wo sofo German na nim se wo ye be ma na sebe se wo se ye di wo yere dia da be nya so an sofo German na ni kro na nye German ne ye se na wo German dem ho e na wo ka se wo ye be ma na ye di wo yere dia na je se wo ye kwasia ne di ne yere e na wo se wase ne kwasia oh okay nti ho no ne koda ma ye san bet na ya ni eti
nti e wo ma na wo so ye adwuma na wone wo de ntokwasa ye betena ya sa betena na se ba bi adwusu ye chini kromu nyina atwa ya se wakura ye chini wa atwa ye betena anim we se krobi de se wakura zongo junction wusi sane asori dan bi sisuro papa bi fie o ye betena afie honom e ho nyina na meton bidie me wo me lazima na meton bidie menye me ba na menya nwoye no na gai bi me friend na wo de bidie na breme nti papa ne se menye mo de we am condition ni sitie no e wo se wo de ne ma ne breme na me discuss ende ne kwa de wo no abetoto ne ma no na wo de abreme nti me send this camera guy na guy ne de ne ma abreme dada me wo ye me ba ne me wo no January 2009 ya na me wo me ba no 2029 na me wo me ka chiri no ti guy ne de ne ma breme na ma wo dadem 2019 ya na o last born 2029 de yinru 2019 okay 2019 papa ne de bidie breme o de bidie breme na me dadem ti me wana akofa aka bi baaye se we wo pese okoji ka so for asamwa wono so wo tie wono so somra na ba so motompa cars wo ko bantima no se wo pese o toka wo so for asamwa ho na me si yo sane ya depa enti ne woni so fo kodi ho komo se ye de man tin wo hwenti me wana ba se why the car na wo gise me ma 19 million obi aso ma me nya me ma 19 million nefa koso scan so nefa kuchia car ne ka na me se papa me ya adwuma wo so ma me nye bo me dwetira wo se me se wari minni no wa mo ni dwetire na wa bobo me dwetire insisade a na se obe ne se scan no me de ma ne se papa na afa nya mani bi ma amre me a na se oba ta ma wo da de me ho ne be kire me mfa ma me ye ya mane ya me obisa ma de ne se me obi a opon se o mo me dwetire se me mfa nya adwuma obisa ma de na mo obi a me de ma no ena me discan ma no daddy me discan ma na daddy ni be sa de ne mani bi ma abre me no woji 19 million ni free scan mo no wo twie scan se de wo pe aso wona di dwetire no ma me se me mfa nkofa bidie no wo twie ne se de wo pa ena no no nkoda wo na se bidie no me free me wo ya me pie ye no papa na enam se scan na ye ba senti no wanye wanfa nya mani bi ma amre me ti o ma na me se wo ene mesa ye madam fu bi wo so run about o ton body na kwa me se maame se de asesa ne ko ne fitina pa de onim no yo ba na wo tena afia na ese enya blabo na wo pa bo tinie body kwa so be se wo kire me mu na me no me kan madam fu no so wo jima wa what because wo ni me dada ena me ne ko kwa so ko fa nyema ye ko go so ne ye ko baby ani one time me ko baby ani mesisi me ho afa me bag makra no se me ko baby ani no ko agi se wo ko da kura na se na wonya ne ma na ese Wednesday no wa ba kuro no ma be pani mani bi aka ho me kwa nipa me ne dane eye oba tani ne kuro ne ma ono be ma ne dane dem na me ne oba no ene ne ma ne dadan me ko na me koduru a be ma intimi fo se ma moko ye wa koduru ana se okọ ye wa koye de onfrel na mako na maba last me ma fa me ho me ko makra no me kwa no waso matare mu se o ma me nko ne nko kina ade ya o hwepotu na me ma ya me de kwa kwanso na nye kwanso na me ko na me ko be manche ena me say mi wi ase amba de me hunu ama ne pa o adwuma je se won pese me ya adwuma na de bia me ho nkyere me wusu ye bi sa ubia wo se wo bi o se woni bi wo wi ase aba wunya skada woni bi na se e ho no ena me tena ase na me ba pan me soma ne so no free school aba wo se na tare atinti no wo kopam no na pia abontin ena me ne wo demo timiye na me fa me bag se me ko no atwe matare se o ma me nko na me me ko kwan so o ma me nko se ampampa kikirikiri me kunu o sha mani so se ifra manim e so me kon ade ya me jeje nti obekume sofo me ba chwan sofo su obekume obekume me jeje no because ne ma ne se me na me lazima wo ne ma me ma ni mu a wo ne hwe no nti obekume ene omi amekon no me dade mo na me fieru aba ene na iri wo ho mantie mu anya hye because o ti me kon se obekume ono so ne ayi no operation won achi nti me ye metime chire me ho efiri ne ho na me da ho me da ono was sorry na wunwuye sorry wa sheda no wayi din sa wo da ho na me na mayi din na me da ho ti konsima metime sorry metime peja mo na me tie mo na me aboaje papa bra na so fu kume wo mi amekon se kwan so amekon no ma me nko na me kwan so na amekon no me ko me mpana wo se me I don't know ena me sa me ye na me da ho ti wana me pie na me frɛ me papa e bo na mane se papa ene de se ni se na akoduro bia me ka wo se sei me ka na wo de ato anse ma hwe ya me wu agya me ma no
mode nkula ni nti na nipa na ade a wo ye nenye unya obi aso mfanto ni mo betu nufu aka chen say ade a wo ye nye because ne sorry ba wo ye na sorry ba na se wo ye bibi na se o ya ade na se nya na wo ka wuja so na mfa no ho woni de betu ono be san no watwe manso enya na sem ti we nyina akoso ma me hu se nyame adwuma na ofre ne so nkonkoye no enya nyame adwuma no wo ye nti we ni nkoda ti me na me friend papa se papa baby aware na duro ni me ka se me ware bi ma na me boa me bla wo jama na me friend me bla na me bo na mani ena me bla no so pe ma se no san pe me kru na se mpa we no se se me ja ware a on ka sa me bi na me se bla baby akodu die na se wu na mo pe se me wu me na me te ma de ho de ekọ no me ware bi nti ma me free ne nchen ekotena akra be 1 month me bla wo free mu free na wo free be ma ne nchen na sabra wo free ne nchen na wo de won san ma na e kire se wu ja wa me ba cho na me mfa ma nti wo kotena ne ho no brebe na wo ka se wo makra bi wo ja wa ebra me ja wa ne kra de me kire mu ba nti me koye no na me papa e friend ono ne friend me papa se ene de nyame nko ananka ne tuo da ne nchen ya na wo se nko di tuo ne bo me because me jeje no na me papa say obi ba say enipa na ha na say wo mpani bi ma fa ne bra because me papa yin no me papa ti as daddy wo ba ni munya for me papa ni me kuru wan si di kura da ko me say me so di akwa da kan me so di ma no me chi na ma hunu di amenim because oba frɛ papa na na complain no complain oba frɛ na na yin bebri nti sa e ho na me ka so mi amekon no me ko hospital me bra na discover me a me di twa me hospital be ono ne frɛ me wa akra no ka kyerɛ me say me mfa ne nsamre no ono na wa mi amekon na wo kumi no se ma me pa kyerɛ odi esi ye no ebi nsi bi ma na se minima de kura be rura metiri ma wa anka bi sa mfa nkyerɛ me da nti madam fo sofo bi wo wa no manje ne wo frɛ me sofo ma me sɛ wo de esi bia na me sofo te se na se munyina mo pɛ mi wo because me kitan kula num enipa na me ne ne hyase de ade a wo ye no ano wo ye akowie sa abiri de na se wu na mo pɛ me nti ati sa de a because me ne ti wona no wo wi ase na wo ye te breman no enima si ya no de me fa mu me nim so wo be sofo de obejai na so wo be sofo ne so da so ye sa ne ma ne dia na se me hu se adwen sa kire bia ni nemu wona mo te sofo wo me mani su keke but nyame mu sofo a e wo so wo ye ma nyame hiraye no eno entimi ma so na sofo ne me kasa na wo sofo ma de bra na se wo ba sijo so e ma no manje fa ba gi bia ma na wo de wo sijo so a me ne be kasa na wa kan wasem nti wo san bai nti me san bai ma me ntwom mra ni mu enti die ne siye wo ba ye bie ma afi di o ka wo wa nti die me si me nware bie mu no me ko baaye no me ne ma me sa me nyema nyina se me nware bie na me nyema bie ni ne ho apart from nyema na me ma banu am ene nkola ne nyema ne wo ne ho na me ko ya me san baaye no ye last year ye si ye ko anamanja akofa nyema ne ye ko na ne tai ejuye me ko ya me baaye no enyema wo ye ya edi sa komia ne baaye ne no won sa try ti one time me wona me yes aware me wo ho me ko kwan so kofa nyema me ko adam ma ne ya me ko bi wo no ma bode ne me ko akofa ena na me ye adwuma so kakra bi wo no bi wa me ko a metime nya be 1 week ebi wa 4 days ne maba eti me won last na me ko na me baaye na lady bi ofa me ena okofa lady bi tena ne kanu lady ni betena kanu mo se ma me eya atena se ne hwe wo ma me nenu masem ma me so minimu ne da ti me ya ma me si ya me ko kwan so me na me sofo ade ma me so wa ko se me a kire na asem be na wa ka kire ma me na because ma me no ti wo no nye me nana kura na say me nyini se ne nana bedroom me no ti me aka sa asem ne se minim se me ntina se nhwe me ma wa bra me nya adwuma ade ma me no wona hwe me ana wona bo mi abu mi dwetri na me de me ne ne ya na me koye ti me ho na me ko kwan so me ho na ofre me se na danfo bi so wo so dae no na me menya ace na danfo ne so wo so dae na menya ace man ka sana me yedi na me baaye na me sofo nese wadanfo no so dae se menya ace ne asem be na akoka nese wadanfo no o ka che se me gina tutu kwan no bo tutu ana se wo bra be na me wo mu ana se makobɔ adwama ya mo wache me ene wadanfo ne timi aso dae hu se me menya ace dia nese me guase na wo pɛ me enu nti no awale ne me nware bi nti dae so na sa nipa kro ne so ye e ka ye no e na aka kire nso nware bi eno hu gina aso a wa nware bi wa nti wo de ne nsa koy me ba cho me de ne nsa ne koy no ena ye last born ye friend Jennifer ye ne ho ade April num ti bla ba ko na o ye set sof mame awale jaya ne de men so so mesra wo de asibia no jaya bibia ne nkola no so ba yifo ne bi ena bla ne ye se me fa nkola ne nko se me de nkola ne ko a
ni yen kan asem na me so me ye bla na asem kan me sie me de nkula na koy opon de no waye me nyina no me de nkula na koy anwumre no me koye me koye me sina konwa me ne me na me se osofo ene de ma bansi no aduane a wotobra me bra me ni wo se ai wo tie se ne na woni me ne didi wo ti ha na wo koye na woni me ne didi na sa tam ti no agya aware akobe emfie sei o nyemfie be some 4 months with 5 months ena o ka se nkomra me ni di no ka se kireo aha ena me didi ye ti kasa ne nyom didi wie no na me wo so obi friend for na me na phone fa call na se me na me metin ba bi na so ye ko ti me na ne oba ne ne kasa me ti se oba ne kase ai me ba oba na ba be fa me se lady ne nim oton ma race course so oton bibi nti okofa na najo ahomache me ti se lady ne kasa ai oba me hono mu a what they say amanfo se wo mpana ne me ena me ka che wo se enya wo mpana ne me na ma sorry ba ena ene ena me so won se woni magu ase sa mpana ne sa lady ne so a one ne twempana sisi one ne ti ho no wode na chia me se na so ne kromuni ne no sa ne kromuni na wode ne chia me na buru be 4 years ne se lady one na twempana chepa wono no na sesa tam na wagya aware me ba cho da bi ne minyaye aha o se o ko de nkwala ne koy no bi ka kire o se ko fie ho na nka munsiesie mo ntem ena akọ ya wu ko didi no onya asa akọ no me ba cho ai na no ya enti sa tam de se na wo wagya aware me ba cho ai no wagya aware enti so wagya aware no wo ye ne kwa enka wo nkefa ho be na wo ko ka kire nse lady ne ye ne mpra oh se lady na me daddy me nim de me ka me ba otoso mienu okosku makodi dwama ne sisi awoko me ka be 4 million makoto to akra ne mama no ono ne si me ba na ehu lady ni picture of phone so a ne ono ne phone so akra ne je ne phone de ye work won ehu ne picture of phone so a wo de send me ma me hu sa ne mpra no ma ye hwade bi afia se ye ya ye ka sei dia ina de waba manim ha ba cho de ma ba se me kra me kan se ne ma no won show because awale dia resa biti bibi enti dia ina de waba manim de ma ba sisi aye nkla no wode me na moju se ama meja me ma ho me fa wo mo ni ade ena me akofa nkla no nkla na biensa wo school na me unu won ho oba ba ko be ma ba ko ena me kofa nkla no me kofa nkla ne besine on fa wan sidi kra me se me fa nhwe nkla no enti me de ba se because se me bre ema meti we mu ye dududu na me bre hwe nkla ne se de nkla na nya me hye ba ko ni monyam no wo be ware ye be ka se won ko ne papa ye nko ne papa won ko fe ne papa na ne papa metina mu bi e be ye me kra ya because nkla no me yensa na mu school mu no ba ko panimu no a ofre na wotimi fe akwa ne be fe ne sa won fa ko no jise me na obefre mu ni se ofre me oba tai de bosia akra me mepe e de asende no na mape bosia na me de asende no tise se won hwe nkwala ba cho nkwala o ko fa nkwala na di be sei ni be ba cho me fa se be 3 months mu ni 3 months o mo wo school mu de on show ma apart from Felicia ko school na o maniska e na de o to so mi no me ma me minua ewu minua free mo so me miensa ni o be ko school na me ma me friend say blessing be ko school to wo so send akra ni ska na me di bi so me ma me friend wo say me ma me be nya ska ma akra ne dia on fa ma ne onu ni nya no wo de abre no ina ma me ma akra ne 4 million 5 million ina me so me di bi so ne ko to ne ma na ma akra no ina akra ne ko school eno o ko school ne no na akra ne friend na wo say ne ka say onye adwuma enti se ya asofo nhwe ne ma me ba cho ane ma no won show me ni asem bia wo free ne nchen no uja nkwala ne hodema me ba cho nkwala mi no ai wo mu nyina mi ja mo because we mu no school no mu so one ne wo masai nkwala ne ye 5 enti wo free aware na se no uja nkwala asai ne ma me ba cho nkwala ne nyina na mi ja na ma 5 ni nyina ena na sabra uja nkwala 5 ne ma na wo ye adwuma de bi koma nkwala na me ba cho nkwala ndo wo school mu bia afre me send this kama no visiting me didwa because ba ko visiting me friend no the otoso me ensa no me friend ka chensa akwa na visiting won send me skana me to nyema na me fa bi nkan wa wo ka chem se me mpe na me megira no ono na send me skana me fa to nyema nko ma akula no next me hu sa abro na wodi mi no sa abro na no pese wodi mi manti me hard work apa because me yoba me sin so man sana ma ha wo se me ye adwuma me mada achinti enti tama nkwala ne wo papa ne ho nyina no na me hwe wo mo bi na wo hwe wo bi na wo discuss ne ma papa na na baby me ma na me de send wo mo na wo de send na papa ne nso nim se wo discuss ne nkwala wonim oye dey no me ba che wonim se nkwala ne bona mane o ye sure se nkwala ne kan o ye sure okay enti o de sesei sa abo so me miensa o de o mo bre wo no
ɔnhwɛ ne ma ɛnyɛ no ani hia na on hide that man kola ntinam because 22 years no wɔnya baabi ama me sɛ memfa nkola ntina ti wɔn hada ne nkola ntina na de won to them ɛbɛkyɛ de bi na ɔdae afia onimade ma membusa wasɛm wei a mebusa wei firi wakumam na yi ano yɛ nti a yɛte ha yi ɔho yɛ fradeɛ bi psychological studies woyɛ psychological studies kakra ɛboa wo ɛma wohunu asɛm a wobusa nipa ɛna te a yɛte ha yi sɛbesɛbe yɛnyɛ nkwadaa yɛyɛ mpanini wo kyerɛ nsɛm yi mu nyinaa no baabi a twe me ɛsan de me bɛ taakye wasɛm ne wakyire ɛyɛ naanu yaa no ansa na wobɛkɔ akɔfa nkwalaa no obi ka kyerɛ wo sɛ awaregya yɛ de afia ɛnyɛ enti wei deɛ fa nkwalaa no kɔ fie na nka monhwɛ ɛnka masɛm saa nipa korɔ no ɔka saa asɛm no obu mpanyimbe enti wo nso te aseɛ ɛna ade nkwalaa no ɛkɔ fie ɔde nkwalaa ne kɔ fie no ɛna aka sɛ sɔfo ɛne aduane a waawotɔ brɛ me no bra na yɛ nyinaa yɛ ne di nyɛ saa ɛna ɔka kyerɛ wo sɛ taama ne yɛware koraa no na yɛdidi bom na nna a yɛgyae ne yɛmɛdidi mɛboa waaka saa afie yi woda so pɛ w'adeɛ tobo afie a mepɛdi a na ɛsɛ mea gyimi no amatena mu akyɛ mesan kɔ akɔ gyimi biom afie na gyimi no a meba gyimi no a wagyimi akyɛ no obi tuufo sɛ fa nkwalaa ne kɔ sɛ nipa no obu me kɔ mede maadwene ne kɔ obu wo bɛ ba wo nso te bɛ na se ɛno na ama mahu sɛ wakoma da so de akyiri kyerɛ sɛ wokɔ fie hɔ koraa no wonya akɔ no wo se na yi ɔbaa ne oh saa gɛ no na wo sa ne nti hɔ no koraa wo sɛ kɔtwe koraa wɔ hɔ ma mi yi tobo oda so pɛ wa de ba cho de bi pɛ de mempɛ no afia oda so pɛ wa de enti se de onya onhwɛ ne ma because ebusua na tena sɛ ame egu aware na wi nti onhwɛ ne ma onhwɛ ne ma me ni problem bia mate edio aha tobo mesa ba so awiai adofo ni ade hye ensam wo ho ensam nso ha awia good time mehu se wabo awuram a very good afternoon to you teacher boache ose Krobea Asante Peter boache ni o wo show no ohia pai ana sɛ teacher ɛyɛ no abo okro ni din ya kyerɛ me ɔse akora yɛ wa ha ya Jema Patrick ɛna ɔse akora Krobea I dey feel you wa Matie buru odogu 1 ɛna ɔse ana ensɛm ni bi ha o ensɛm no ebi ha pa na Krobea UK for yɛnso yɛ hwɛw nyankopɔn nhyira o ensɛm no bi ha awade no de ebegu na ekyira asɛm no ya na yɛ nsɛm enti sesi abɛma no nso betumi aka sɛ wo bɛfa nkwadai kɔ abosome miɛnsa na wusun enti sanfa ma ade brɛ abra wani na kasa gum empanyifo no eska me spread na ɛkyɛn sankola nketewa no empanyifo no de sɛ empanyifo no ɔmo yɛ dai sɛ ba akɔ no ama kwan nti ɔbɛsi akɔ no hɔ wɔdwo sɛ ɔkɔpɛ adwuma yɛ sɛ de bɛya obi school a obenye ska on the ɔwɔ hɔ aha ɛna de ɔtɔso nso yɛ dai yɛ ɔtɔso no ɔkɔ school ɔkɔ ne SS3 ɛno hwan na de ne kɔ eba chomia na metoto nneɛma ma na ɔde kɔ ɛna de ɔtɔso ɔno nso wɔ menchen ɔno nso kɔ school eba che ɔno nso ama kwan abɛfie SS ɛna de odi hɔ de odi hɔ no so wɔ JHS1 ɛna last born 7 years montam te yɛ di sɛ eba che me fa aware ni gu yɛ no me fa nsi yɛ gu no kra na di sɛ ende me fa se be ekɔ be 2 months ni be 2 months ni afia
ma yen nyina mu ne enka mu wate ma me dia wo kan wo ho se metie won kasa yem na mehwe wani wa mu a wakoma da so di akire wo ma cho da bi o ka se be me cry makoma ni akire wakoma da so wom o de mame ma wo instant bi so wakoma ni mu a o ko ya na oni obi ye ko nkefa ho ben oh se sa ko no mu cry se me wo de se me papa mu nyina no mo ya we se me ko na nkefa ho ben oh David usuma brewa se de nko ko hwede nka wo mfa ho bi o enu ye one instant ndi America se wakoma wo 2 se wakoma ni mu a obi bu wo be se awarija ye de enye enti fankwala no kofie na mo hwe nsiesie mo nta wasem okọ ya na wanko me ba cho me kwa me ne okọ ya na wanko eye ani ana de eye enchiremu bio point number 2 no point number 3 ono ne to aduane ne de ma o ena wo bie mu a wo bedie ena wo se bra ne ye ndidi so wakoma ni mu a na me de so na nawe na de so na we enti what about say nkonu so give you in oba ye se ne wodi na aduane maame wani da so wom kanokora ne emu a wate enti de se si emu a wo hia ne se o hwe ne ma mate yakwa yenyini nkofom yenyini kosro ena da bia meka se be ma sebe oba wani njene ho a yense na brabo because ade chi ade sano o spy utwam be ma kra de he nyankopon adaroma se onsemu obi a untwam hwe tumi hu papa kokra pa na so akwaye o Nigeria yi Regina Daniel se ho ahwa akuru ned uko otuko zo uko okoyi wo hwe papa pa gina nti se wo so twa akra keto kokoko se onsemu obi a he masa ngranke to akra na obenya aware but oba ede hwe eya na me kasa asemu yi e de hye ma nkunan se ne awutie se wo ye bema oho na bia omra ntibrem wo hwese ne na wugina so ebia empam kura no se ne na utumi woso homa hoto na unyini na bia wa hoden ba fom no ya na wonje wo hunni se bema kura wunyini a onje wo hunni wo pese wo kire se still wo da so ho twapia se ne afre papa bia abosi na abosi hoden me na ofa asoro no na ye ka congress ye what apia se a na abosi gira ne na so pa wo ye hwan wo be bo wahwe wo wo ye hwan wo be bo wahwe wo na abosi onyini ko no oda so kai se na ne ho odi nti oda so gina so akora ketwa ne noko ne down sa ne wiase te me wo fa kwantwi na no na me ni di nkomo ono no wo gina ne na so no one ne na mo be ka kire wo se memme du kura ne ba ne so a jai obebu wo mu nyina na mom wan pe eba be ka ho a bra ne moa nyeso ombeku no na ne limit ye 10 enti ye na muza kwabie enti wo da so gina wo na so te se sa first na wo ye 1:10 ti se bi aba kwa be ka ho no no osre sa ne wi asete sa ne man so te sa oba wu nyini a unhu ena wonye ho ntum se wu nyini se si awura ye otimanim hewa wo numu ne ho efe enti I'm trying to cast my mind back se ne na onwoye ana owo ba ko ana mienu bi se ne na ote naturally oyoba akoko ne struggles are struggle wo kokwa so nom ne ade nyina achi no still kala maintain na hen ma me crowd ne nchen se wati ase but yemu sa ye ho se enka tete bia na wonwoye ana no awo ba ko na agina kwa ho a na efo se ka begina wo nchen na afawo the moment a obegina kwa ho na ka bia nyina mu sa se maame na wo kwai hunu hu se wu nyini sa sem wei eye afutuo kese na ya na me de mamba enti medie mi huni o mabi wo menua bai ana me wo faasi andiwam nanso ose entesa kire se sofo no de ne fam enti won hwe ne ma matie buru o se wani ni mo on hwe ne ma o ya sure
Dr. Hepa Plus akwaba. Ya nana. Na hote say Nyankopon adom. Bia ye kama. Ya de Nyankopon ya se. Na no ya wada. Oba fidie yi so ma ye che. Miensa ni nyina bi de ma manfo. Yes. Na ye chewie ye no. Sane na manfo frɛ. Efrɛ no. Maami bi ye frɛ no Miss B. Okay. Miss B. Our United Kingdom, UK, London, and Australia. Nana Krobea, me say yes. And nessa near mocha Hepa Plus no. Na man for Fredo. Media baby, imagine pa kwa kujina yempenyim for no. Sa sha. Embrantia no ne maba wani betumi anya fastest finger abo number na wuram. Na ne empenyim for ne. Enti dia ma me ne yo ye ne say. O che empenyim for ma kudu. Ni ensani nyina bi. Wow. Enti na no ya wada no fiada na no pa ena me ma ejataba eje ni ensani nyina bi se du. Wow. Ena ode baaye. Se amanfo a eyem panyimfo na emfre ti me de me noma no eto ho. Wo fre no wo je o mi ensani nyina bi no o ka sika o sa de ba beje mi ensa 50 cedis yensa amfa mampanyimfo no. Ena mi bu sama me ne se Miss BA na die ne kan wakoma se to Hepa Plus miensa ni nyina bi sa du san fa ka sika ka ho na fa che o se nana se ne papa no kasa ye no o ma ye hunu se yade ye very closer to us. Yes. Die ye nomu na sabe se me akwada akora na me se medi sa nneoma ni bia na nneoma no panyini a wakodu sa abre no na papa na duro ne ye papa. Yes. Enti ene etesade a matobi ne macha mampanyofo. Wow. Doctor waduro no Nyankopon Israel. Amen. Nyankopon Israel. Ene so ya se hia bio. Na me na wase na me na Miss B so ase. Yeah. Na enye nipa bia no betumi enya akoma pa ayesa. Na me bompa yese de yenua be yayi. Nyankopon nam na dum ne mobro ho so be hira no obeto ne bo ase hira no. Ami. Na empu watumi aye akese saa. Ama wiase nyina ntimi de me mpa ebu nyina ne se akoma pa onya ya odi aboa Ghana mpanyimfo because odi ma mpanyimfo odi ama Ghana mpanyimfo so omontena sin ewa hoodin mu ni nkyerенche emfa moa ma oman yenso yenya bibi nsuamfiri mpanyimfo nkyɛn no Nyankopɔn moa no na ne oyɛ bia so enkoso ami empo senimfie na wɔfo mo a Nyankopɔn entire mu ma no na ɔne nasefo nyinaa so entintim ami wɔ nhyira mu nti nhyiransɛm good ɛna yɛde ma Miss B piafo yes ɛna nso yɛ benada pa yɛsa hyia bio Asem Beba Dabi Hepa Plus Pavi Plasmos ɛde na ɛkɔ nana me da ase from last week ni nyinaa no yɛ hyɛda bɔ modern ɛma sukufo dodo na onse ma media ye nyina na sukufo na ye boa mo monya bi na adanse ba na eba na mepese saa na otwi so ye simu yi wow ye san ye saa na afi ye wie sukufo no okay subsequent weeks no ne ehunu kwan a ye befa so ebi kura ye ka se obi so plan se sebe ye nuanu ma edi dem so ono so befrɛw na watuma ye saa sisi ade Oliver Twist ye akipo mo eti ye ya famu de no na wa wutie so because a social program sure de betima ye ma listeners ne so etena se wa hoɔden matie yen na ɔman ne nkyekere akoso no ene ye aksi eti ye ba beboa ma sukufo no na watwi ne ade be wie okay eti se oba ekɔ SS misra so wanya bi dade a memfrɛ ye ma kwan na afoforo mmra na adanse bi a abranti bi ma me de sende o wo se wa try ase o take bebie phone lines na wa fro so wa try a won onya bi da eti ono a your voice no dia sende say eda e benya ho no yemmo e ma amansanti o se platforms ni nyina so yemmo na wa try ase anka ono a personally obetumi abowrem so ntumi mbowrem da a wonderful testimony pa enne ye de focus sukufo sure wajibida ma foforo kwan no musu nye so pra na wantumi anwuramu a apo ni nyina ne se esese oba na owo SHS no o maninya Hepa Plus Pavi Plasmos na se obetumi anom no simple nti to paye ne ye kanfo ama o se ne nom no be ye mre na onkohwie mfo ne books anase ne bibi nti oba wo SHS wabɔ ne ho card na kɔ
na unya Hepa Plus Pavi Plasmos Emma Ubano a mesrew ensa dansayem Ubano ende ne da achia pom din sure eye Hepa Plus Pavi ena Plasmos Nyankopon so ye wadom na phone line say bebie utumi bowura mu a ye ma obi akoma Ubano na onso Ubano nya hoden okay ene adofoni adehye Oliver Twist and then so basa asia for ball ama ababetum enti se wo ba e wo suku wedding kienya bia koma no de a ma woni a enya bi nkoma wo mma no ono monye de enti a papa yi ne target wagina school for ne so acha kakra bonhwe ye ma no suku a ya na nkwada ne kono enuoma nkwada ne kofa wo hode dooso nkanka boarding no because obia free ne background na eba obia wode odo ono nso ni free ni fie ba emba no nkanka ye nyina ye yusu washroom baako ye dware bia baako mema no nom bia yeda se infections ewo obi so na ode bedokro ba ono nso de ba fie enti ade nti na ne ye wo mo akwada no ni nipadua na ho den ho ban preko what you say minya more lines ne kura na start isusu ba cha wo fresi mia me de ne so a mintumi mfa wo nko enti de mi boi eno na frɛ eda me say doctor last week yi ba nyina no ya na ye mahoho ho as a Hepa Plus be na be ye he say Hepa Plus they say oh ye ayi ambassador me say course we ba me so no wow na mani age kire say se o kanfo de papa de manipa unim se nsunsan so pa ne beba enti enye wani wuo numbers no eye 050 52 24 944 ena 050 52 25 578 sa number ya me dia mawi obefre ne ya fa wagina so na mede wagurem ofrafo a wudi kan wudi de say wo ka safri hen efreme ya wadum akum ka safri be die ni obako school bay gake pram so die nti na pesa mencha o Hepa Plus Pavi Plasmos no bi nkoma abaka na mentie mentan pesa o chege ze ni anga ta minumbi eboa no ana pesa ba complain se school ya na uhuni ya manene liwo na tiki to adawo ma okay eja ma cha mi ensa ni nyina bi bra na beje wate wo ba no otumi bo udin san de o number yi e ba be kire yen frem ye no kasa nko ade a ye de be ma no why me da sie bru hello udin de say na o kasa free he hello your friend will say what can say free hey hello udin de say what can say free hey nana bwa ni media ni mdi meji when you be dada bwa tinja ni le ya leader ho tina mdi ma meji na ya leader ho asuma no mo meji mro na no no senka ba this time cry why you okay sir eno ye me offer ne di na wa wo yare a wo offer so woni nka anwene wo ho ansa dwene wo ho ansa wate mi wini na de tinya na je mi to hospital wa she suma no mo meji mro why matina na suma no mo meji mro na onso hu de empa cho ade we check ni ye ma me na mo ame wa ha hello we did the say na aka say free hin Nana Brady oba wo secondary school bay secondary school empaseti ade enti na pesa minche obi na fa koma aba no na yi no so mi ma banda gidi agno no mi se yako pesa na no esmia okay matenana brabeje mi ensa ni nyina bi koma no why na ono so no hello we did the say na aka say free hin me kasa free kwa amai your friend was say your friend Masawood oba wo school bay okwa afi school offenso di enti na pesa mencho mi ensa ni nyina bi ma no odo mi anan kamia kasa me ni ke kwa driver na me num bi pa se na si aboa me no pesa me beji bi ma me ba no so okay eni bra na beje mi ensa ni nyina bi doctor say yen chobi why emo obi o wunim ni okuma se hamra meje no mfa ma ne why
Mate. Krobea. Me da se mo bi nsomra bi. Hello, we did the say na ka se free. Yeah, Joe, when you Ablante, Ablante Information Center, and Yamata Goma Line. Ablante Information, and now about secondary school, yeah. Krobea, my board of Tabasopa, Nebruno. I have powerful. Yeah. I'm a business. One, I don't send a number to a man, wow. And yeah, what will help plus son? Oh, not to help plus, Doctor. Hey, wow, hey. Making picture question that. Okay. Obeba, Matthew Bru. Yeah, that's it. Hello, why would you know how did the say na kase free hey? Within the age, Obako secondary school bay. If I shall back for the girls. The antina pesa mincho be na fama obano. Me anka some media na me hoke kame pa to me no bi no. A jai in se me tobi ma me bano no the coast. Okay, doctor said near mincho me and sending nebi inti brabeje komano wate. Me da see bro. Hello, we did the say na kase free hey. Akre. Guys, I'm Jinka. And Kawon Subura. When you? I have friend Michael, me was a Mike Fashion Crew. Michael, Semas Fashion Crew. Obako School, secondary. I'm town for. Hey! Wamoko hin wamoko. Wasamam catcher or no. When it is coming, it is doing. Hello, we did the sign. I can say free hey. Samuel Amponsa Tafuesie ho. Sure, because and some for na say wo so beje help plus you. Me yam share shebe. Yeah, papa we, one fast Asem Beba Dabi ni agro. Na wo ba secondary school bay. Oh, and your bell. The na person doctor dear ye me ma obi ka kire me da bitie. Yeah, me no be a friend me ba na so ko bia me to bi ma na de eko. Piafo, any a doctor say me ncho me ensa beje koma no why eja. Nyango police pa. Hello, we did the send you na ka say free hey. Na Krobea ma ho. Yaja. Me ka say free abeng ka say friend Alex Abranke, so back was secondary school bay. Osedichum. Okay. Now, the antina person yan chow me and say be na fama bano, catch it up in a minty. Doctor doing the ayo, minumi. Mayana me keep time, me posing. And Mr. Case and minumi. Only the year, papa, maybe I'm going to say Muska. Come ahead that grammar or the good theme every year. My child me and sending in every bed, Koma Bano, a word duchum SS or why. Hello, we did the Sanakas every hill. In an program, yeah, I'm a coach. A dear coach, with the loose, you see, I'm a client for many kind of back, what the back of the any a bedgen? I'm paying money. David, who did that last week? I tried them, where the something for Lallian. Sir, we didn't come in UF, come in UF, so come in UF. Oh, about secondary school bay. Yes, I'm sure. Didn't now person me show be a madam about catch them in the minty. Nana, they say, me bapping my lady a bit soon, Nana. Me dimly catch man, I be a man that man could take boy, quite as so. A blame or no, any day after the next day. Wow. Yeah, bra beje bien sending you become akra no mama. Why? Okay. Matthew Bru. Hello, last caller. Your friend said I can free. Yeah, Joe, your friend said I can free. Elisha Eji Insia. You say inside. Obako secondary school bay. Agura SD.
Oh, okay. Di enti na pesa mencha o miensa ni nyina bi ma no ka kire bi na menti agya. Na nsen na miyare. Makoma. Na hoto bi e nya ye. Na nsen na na hoto bi e da e kwa de kwa chi. Wow. Mate, eni ebra na beje miensa ni nyina bi koma no. Ahensan atiefo eye na ma yade pa ma chebi pa na ya che ni se ye se wo frɛ ana wantumi amamu bia wadaroma miensa ni nyina ye 60 baabi wo hokra wo mo de ma 50 baabi de ma 55 entu de ewura drugstore pharmacy herbal shop over the counter biamu na koje miensa ni nyina bi na fama oba no se bibi nie na yakan ana nkyeremu bi na obehia anya se wo frɛ no aka se me nso me je me de ma anya bi doctor da bi ho de anya de sa se wo hia nkyeremu bi a doctor na ankasa number ni doctor bobo matiefo 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and 059 13 67 898 059 13 67 898 se owa manonia 0542 807 907 0542 807 907 na me sorry mesre aka se oyo bema wutimi a yedi me mankomo kakra mesre o ade achian bedu sa bre se unidi obi dwen ne yire ne ma ho mesre o ko paduane a wa wo pedi na no munsuo mema dodo na no munsuo adwumanti no munsuo uwie a pehepa plus pavi plasmos no na de enye wo nsuo ne aduane mu no enyi yimfiri mu no munsuo obi no munsuo the whole day onu so a ondidi the whole day e na oye adwuma ne yire ne menti se de me kan on sadan te de me kan ase afa phone fra o yire sisie ya bisa ne se wodidi ana na obeka se odidi be bi kura didi mienu asan no maduro kura asan guso mesrewo obema hepa plus pavi plasmos uhia so obenum bi na emom didi na no munsuo na nyini che me numbers ne 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and 059 13 67 898 059 13 67 898 se owa manonia 0542 807 907 0542 807 907 Yamia doma yawada will be the last day be my school for no na until then when e brada obema bia ma ne Moses su no enedi simple se kodukura na wompa kubensu na uta yusu sure bi enfreni encheren se de ode beye se ubetumi adi kodusu a kodunum good fatuto hepa plus pavi plasmos echi oyo banso a mesrew pe watadwibi fatuto echiri na ye nhunu nyame enum nyame aduma yawada ye be chire mu die pa se de Moses eboa ma ye nya ni suban ni bi no be ka hwini na ho asem na mo kope hepa plus pavi plasmos no bi yango po isha doctor medasi mesrao aduro no wa ankasa waso ate eze nya papa ikura na eka o ye bia phone lines ya odi ye atie adanse ya manfu odi fa ho odrofo no wose me dance ni wa buruchire we di ya Ghana heya Ghana fu odi
aburukyerefo odi enti sɛ wunyam pe bi na wonom ya o ya ye ho ba mei ɛyɛ ama wo mensɛm no enhiaw na di nkia kasa asɛm wi sɛ ne papa yi atosi na ensa na ekokɔ pesika ba fie ba fie fie no saa wa masa ansa no sebe ɔno nso anya biribi antwini minimu a na se breki to hɔ a obɛyɛ I'm telling you enti ba mei unsu didi nom nsuo na memene ananom o hepa plus pavi plasmos faka ho na bibia bɛyɛ fine adaroma tiewi me ba se ya apomode mapade eno ane hepa plus mixture pavi plasmox hepa plus mixture etutu malaria na se kura sweet darling my beautiful baby hepa plus mixture ye busie ya no mama hoden aba buso me pini menti ase me do tie hepa plus mixture enya adwuma ebeye woni padua no mu no afie kura na ebeye onwanwa mo eduro ye ma general well being ebusua pomudin ho hia me yie esne bibia enti me manom pafie ha she wo ye hepa plus husband ye de wa hepa plus husband and ye won so wo ye hepa plus wife na abo no hepa plus mixer magie duro di pa pavi plasmox ena hepa plus nyina apemfo abato mo manufo enu kwada woni mfie du mienu nka ho our pharmacies na heba shop etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus Mixer. Mapobudra mapa. FDRG ejweden krato ya. Mira. Yes, my dear. Ene dear. Kadi wom bia kyerɛ me. Oh, na ɛdeɛ bɛ paa na mede sie wɔ. Wode bebe sie me daa. Oh, me. Adaminim. Deɛ mede sie wɔ ane sɛ, makɔtɔ Dawood 3 sister capsules. Ya ma nomo ama kane sisi ana mentimi nyina me naso no. Ɛsɛ metimi yateɛ nyinaa. Efiri na okura yi. Me ma Dawood 3 sister capsules. Ɛmpa me ho da. Ayem sisi mu adwuma ɛna atumi sɛ sabro so ama me. Na akɔso ya wonim sɛ ɛma ɛne mɛma nyinaa timi no mpio. Na ɛnyɛ Dawood fo yi na yɛ Dawood ointment yi. Wo mo na ye se nansan na wo complain waposo usisi ani ade yi ebi na me de twitwi ya wotisi ye yo so the Dawood ointment etwitwi na wo memene 3 sister capsules ne ka ho dia oh na ye twi na memene we de twi na memene ai twi na memene what be bia so free say require mu enuom yenu enye na e wo pharmacies ene chemical shops do na mu hye no so say aduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ni obi a onya mfinhye dumienu bibia ni afre 0244886437 and 02016871717 FDA age adwadie nkratoyi atum obi benya wa na free yade ena apomuden so yenhira nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ena selenium ena wasumdia go future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi se o magimaduane bi nkosonhwe setimi sanyarwa be se wo hane akire esikyire yade mojabroso kokram ahotutuo ode epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke ena de napos aye future life smart food bebo afeidie aya busuan chemfa multabella sogum wom enti regulate sugar level no san ya adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa woni a enya sikyire yade sickle cell typhoid asthma brantia ne maba wa ekwa gym mompe high protein no binto oba bia opese ne yafunu ya flat no wohia smart fiber any zero smart food a future life smart food diabani ya Bolivia enterprise na akofa nuani ya ba omayimu encrying wani Ghana Telecom University ni your opposite Kumase woben sofa line alignment ena tema ubenya biato Evergreen Supermarket fre 0246010150 0242878090 future life smart food about that ho ban me ma sisi me pao na me papa nso usonu ma odi wi eno mo wahene Faith Homeopathic Clinic aso mo nyina yare am ye hokura dwiri yen ye de mo kofie wanya Faith Homeopathic Clinic anka be yensi yie pa ka me kire wo na ekwan a Faith Homeopathic Clinic afa aso sa mo yare no ke asa magic sa Faith Homeopathic Clinic oma bem papa abefu fidi e free India na yare ni hye ebe kire asa kire ho adura ye mfa nsa wo yare fast kra oh wada
Na edron kitinkiti bia se wota free ho a se yare ne stroke enemu yare honam ani enompemu yare wani diabetes blood pressure typhoid mekaja de yen emema ye mre wo mpemu nyina wo sa ho yare wo ya acupuncture sciatica ho yare nyina wo ye detox etwi fifiri ni peduani mu ama wo ho to free sese yen fa yade enko ho nsa ama Faith Homeopathic Clinic wo ma bin dodo branch ben na wo ko our Ben Jomas Company, 18 Quantano Soha. Ube Faith Homeopathic Clinic signboard says see ho kakraka. One numbers are 0275 96 94 14 and 0244 58 38 59. Faith Homeopathic Clinic. Ujidia Jonkwa. Ora, bra. Debia. Sanopo, Erio, Enumero, Mehu wo mifia hebia, na ukura gallons gu kon hu bebunsio. Efi kama wutimui, enti wo pese o kire me se wontu nsuo wom. Yaw Asante, mama nie. Emprensa sunie na metu die ibi. Nenso ankwesiaga ba akokra de enkofo yi se akwesi buoso buoso na wonti Volta Drill Limited nkana Volta Drill ane medie yi onomo ane tu yo emfiduduo nie minya wo haubia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no haubia beba obo ho no obesiesie nso ama kama na se hoya abuom anwem afrom obetu ne ntentem free se won fidi kama wode yadwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahojo da aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahojo da aban heye mi koho sisie we di oponko penentem de je won number se ka ho 0244299520 and 0266432210 so wa kire mi Volta Drill Limited mi problem na solve Adipawre ni krom hadie wonkwa na woni madepa no piao unnimme entwam me di product fufuo bi aba so unya bi a woni haw adepa hene no ani eyampa simple plus so wo pe phone accessories be the batteries original phone protectors headsets chargers hands free any phone accessory bia so unya simple plus dia eno ne papa no afei simple plus air condition TV solar fan ana electric fan blenders CCTV cameras any electrical appliances bia choose simple plus Samikan se krom hadie woni ade pa hene no se me mo kira kwantem na me ho preme kumase hadie adehyeman ye ne Dr. Caesar ene di animhwe afei kejetia ye ne G2 edi animhwe ye number nie 0244590374 and 0241709636 choose simple plus eno ne papa Wofa na se bre kwesi sika ode money fra broche nyina ode fa seche dumasi rural bank e ho na me Western Union sika nyina efa seche dumasi rural bank wamuti bank in 1980 wamodwuma penti wamatre wom nkwaba mu wom anya branches mako enwotwe ena womanya eye 3 mobilization centers ensoso aka eho jumadia banks edibia no seche dumasi rural bank wamudi mu akotene eyi na womunyuma pa wom eye no ebi enie womugusu airton shells no na share bia ye 10 pesos wom ye current account savings account, Susu account, child account, fixed deposit, Western Union, money transfer, mobile money transfers, interbank transfers, USSD Momo, from wallet to account and account to wallet, Ghana Pay, and Afe Yishish, Womo Eyebi Ewo Womo Akache. Saudi Sikato Sechadmas Royal Bank, branch Bia, Ubetime Yino, Omo branch Bia. Oh, sir, and ye mensumi yabosi amedebetre dume na kwambe na mefoso amesabekebi. Omoma salary workers loan, public and private nyina. Commercial loans, agric loans, and a funeral loan. Omoma smart loans. Nano dia yedeba abaye juma efo a omoje omaketua efa controller and accountant general. Seche Dumasi Rural Bank meni ajo omohihye ne ho pa. Ne me hu omochi akwan we. Omo headquarters no was Seche Dumasi. Omo ben edwa no. Edwa nso omo main station omo ben GP RTU Abrosa no. Kumasi Kenya se omo ne Methodist asafo no na edinhwe animu. Anraga Onion Market no omo ben no pepepe. Aboabo omo wo asoase kwa no so ho a. Post office no achipe. Tafo
Abuafo omo club 600 Dr. Amuzu Johnson omo Bompata omo Ben Boss FM ewo Edum Kumasi enyina so omo nursing training college no na edi enhwe animu Asante Mampon municipal adidwai omo Ben health center no chechere afija kwabre omo Ben police station no enu ntise ya frefra 05016827737 ana 05016179224 such Dumasu Rural Bank PLC, the bank with the vision. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Okay. Arafoni adeshe ya koya ya Asem Beba aha ye 102.9 aha eye Otec Asem Beba Dabi dwumadi no no asugusu na awia wutie na awia ohwe live and awia ya no aka ya hyeden so say abapa mo the biggest online shop wo Ghana ha and awia ya wutie me ofun na kita no fako Play Store ana App Store na ko download yen app no abapa mall say wo download na say uwremu a ade biara ehia nipa da sani wo dada sitinemu ni abrabo ni mu ni yeton bi ya nioma no ne boefo ya nioma no ne bo da fom na ye papa nso enti wram nam ye nidwa wati ase ana woni phone na wo de be download yen app na ye number ni ye je frɛ yen kan de wo pɛ fa ho sika bra na yemfa ade no mane wo ba bi a wo bia ye number de ye 059 338 6133 and 059 339 1848 unya fresh ahoma we ya abapa mofo ye beje so ye no be kasa kana no tum na ade bia wonte ase bia no ya kyerem na ye de amawo enioma awuhia se phone na wo pe laptop o pe fan o pe TV ana wo pe condition kitchen nioma na wo pe bi entade a yehye ana enioma a ye di nua na aye ni nyina no abapa mall yenso yetobi ta for 3 miles sakasaka park ho ena ohwehwe ye ne a ubehuyen ena wie kwadwore ko Royal Enterprise for nso ena de reko heba mixture no aba edwaso wie okurasi ne aduro no eye aduro mapa ya wo nipa da sani se wunya bi na se ononomo a ebeboa wo na wuye obi a sisi yade brafo bi na age nipadua na boso obi wo ho a ni nipadua ni nyina yie obi sebe ni nsabuo ne kura no atwa obi die ye koko ana pressure infections nko a na adokuru obi se wuntini mu twetwen ana wo mensem na enioma nkoyie emfa mawo a wo de pe okurasi ni aduro no bi na se wunya bi na se ononomo a wawie bibia nso bekoso kama ede amawo oba Otec fi ahwehwe ejaako a ubenya bi ato oko promise ba Paul Sakeba Pidank Misty Eba Sakeba ewo patase blockhouse Time FM wo boase na Free FM watachimai ejoso aponchi achi ni mu ha ubenya reko heba Mr. ni biato ukurasi ni aduro no the number is 0244470067 0244470067 we are effect homeopathic clinic nso wa hinema kokobin onuanda seni awutie mie ye Benjomas company no ewo 18 junction ne so na 34 ene de enwon ketenkete eye adwuma ewo wode aso ye no se oyade na nipadua ni nyina yie wode anante wode achinchini wabre na sa hotomma wode abrabe wura fit homeopathic clinic se wo ye obi a wuntini mu ni unompemu na twetwen nioma nko ye yaw na wote a ye na physiotherapy akuponcha ne massage kwan so sa yaw ni nyina abekọ stroke yade de wato form ana wa ye mrempem kire yade ni enam yade bi teteo ana ani ho haw bi na wanya wode bra fit homeopathic clinic na hey ena se wo ba ahotobeba freyen wo 0244 58 3859 0244 58 3859 and 0275 969414. Okay. Out of 4 away mama menko ahoma ne so. Na mene owura setadu
ɛna ɛkɔ akɔbɔ nkɔmmɔ ɛwɔ awura yi asɛm ne ho ɔpanyini sɛ tadu maaha yaja minya na wompom te sɛ awurade adom me ho yɛ na mo so ɛ awurade adaroma yɛn so yɛ ho ɔden na awia yi deɛ wada amawo ababaawa bi wɔ m'anim ha yɛfrɛ no daananya ako wonim obi a yɛfrɛ ne saa menim ne paa me yere no ɔda so yɛ ɔyere na nkyɛ na ɔde nsa kɔma mabusuafo ti sese deɛ mo agya awadeɛ sese deɛ agya awadeɛ ababaawa yi abɛka nsɛm bi wɔ yɛnim ha kyerɛ sɛ ɔne usi mu akyɛ starting from Breman ɛna mo anena mu ansa na wunya frɛ mo kɔtena adwo so na ade a ɔde na fam wɔ abrabɔ mu no ano ɔhye pɛ deɛ wɔka no kyerɛ sɛ ɔno nko ayɛ adwuma as ɔbaa sɛ wɔde bua ne kunu a ne kunu se ɔyɛ dwamanfoɔ sɛ be ɔyɛ adwuma a ɔsɛ mɛɛma fa no ɔyɛ adwuma a ɔsɛ mɛɛma fa no eduru baabi na afɛ de ada ne kum ɛna apɛ so ku no kyerɛ sɛ wɔkye ne to hɔ tim ne mene paa ya wu ku no ne nyinaa ne sɛ wakra wo sɛ wɔkɔ bɔɔdedwa ɛna so wɔkɔ ne boyfriend hɔ entu ma ne nkɔ okay awadeɛ no egu wie yɛ waba bɛfa nkwadaa yi aba ne nkyɛn nkora ne ba ne nkyɛn no wayi wani a womfi nkwadaa no ɛha no tete no ɛna ɔde asɛm yi abɛda yɛn na yɛntie fa koro ɛmfa nkasa enti ni afrɛ sɛ awura yi asɛm a wɔkɛn ɔpanyini wo fam te sɛn yo madam me dase me drive dios me pack na me makasa me damasi some frame me Asem ba said waka na yentie baako de enya baako adwuma na moye no me yere na me na tena e wale 2003 na me ne hyase kwa be makra baako mienu yensa na ebeduru baabi no ye betena Breman asofo dwuma na dem baaye Krobea kra no wafra me mele bi pen e wodwo so ebere bi a abrantie bi oka we use sprinter asem bi to no no ba bi koda ya uma no ba na yake to no yake sie no na wo sabe na wo Metro FM okay me an wafra mi okay nti mene no ti ha no mene ne ntene bone oba de owe bibia so obo kura mane mpase me yewi mpase me fa ha me pase me yewi na ya charge ne me peme yire ono so peme se be man pere yire a mo mako 5 me don ntino because me ma wade a me hira so ne bia ne wakura agu amema begu me ma wade enso akire yi no oba ne ka kire me se obekọ kwan so me twa ne tietia se de be ya munya kwan aye modwuma because e mo de bre na ye modwuma na wo ka kire me se wo pa se okọ kwan so odi ka akọtọ mpaboa wo krum okọ ye no mpaboa ne ton mu ene de ka ho no time a odi ma me so bebe fie no wo ka so pon before okọ a 5:30 bi a 5 no aba a kire okọ a na wabba 9 bi wa no aba 10 na me se awura anya sa na me kan no because oka chem so bebe fie time se afie de time to na utum tem ko tim be du fie be 11 na me se de ekọ no enye stay na chese de oya na oye na chi wo se ode abufuo agye adwuma na ortena fi enti akire ye didi mo na wo so wo pesika de aye adwuma wo pesika de aye adwuma mi mo odwetire na me se maame enkora 5 na me hwe wo mo ndi we ko school ha enti me nkoa me ko pesika wo he Ghana na me de ama enti nya botere eblese me bi ba na ma obi now they are quite so. You be here say, until I see me try me to see ma bebregu. Metio. Be here a juma. Nti me must can am see, mama, me yes can fa ma. Me ko bie na no a said ya o papa mo ma me dwetire wo kumase a. O ma me abrabo ya basa no. Sa na apa se o ye me so abrabo. Na me say sa na wo ka dia, wo na me no papa kasai. O papa say, o si so ko mo ma me dwetire bi ada. Nti ono asmo kan no ana me yi na no saa e wo ho sai ya me yiri ya ana wafa ho ana wakoje
Okoji o maame ho sika sene o de bekọ ne kwan so no ayi na adwuma opanyini me yiri kọ na me bisa no bi o wa onkra mi o gise me frɛ o maame o dem ma no maame na ka kye me sɛ wo yiri okọ ha me yiri kọ kwan so a onkra me frɛ o maame so okọ ha na me sɛ me sɛ asewo ye wo ye sɛ oba na asɛ bi kɔto na mi a me ne tie no mi mfa me ho ni o sɛ me ne me yiri ti no kɔ ba bi na me oba ne ka kye me sɛ wo mo me dwetire nti me kɔ ba bi ne kwan sɛ wo hwehwɛ ba bi a me kɔ na sɛ ba bi a me nam me yiri no wo suban pa no bre no ho se ojo sɛ na ho fete sa na le suban atie but atie no a o hye kwan ase kɔ no kɔda ha na ɔkɔ ha oba o mfa sempa so ma wo na akoye atemdidie nko a na oba ni di watem oba odi matem pa opanyini odi matem pa to da bia opanyini me mpa se me kan sem na wo fo so ana se nso so ato se awosa me kan obedu fi kwan so bai okodi be 1 month se hwi na akọ yo se hinfon o ba ya o se na mia ne kon ana me kire mu no o ba ya o se me yakọ na me ni oba na ekasa ana me de phone no ma o se ji o ji phone ya ni nua ana me ne kasa pato me twekura to so twem bi o ji phone no ani me nua no kasa wie na che o de phone ma me na o se me ma onko ba bia me so me mpekala blo nti ma ya me ka bi taxi a me am de ma ade ye adwuma kakra sɛ be bua na so fu dwuma na me mokro no o so o ma me nkɔ adwuma adan wa ma me anko ana me sɛ o ma me nkɔ adwuma de ana ma ye me ni nyina no ye ntra fie na ye ni do so o ma me nkɔ de a ana ye tra fie ana me so yu ma te me kɔ kan sa asɛm na me yere sɛ nya ade a obɛtra fie e bo be 11 a wo dwale kama ahye ne mu ko gyina so atade anya me na me toma no meba o de me ba ma me ka me de say am so akọ kan wasem afia nya botre ma kasa metio awura mu ya no mesraw aha kasa metio na opanyin payu chinchina wo se wo bekọ baby okọ no so no won kra me won chem baby okọ nam se ade na wo yesa o so ma me nkọ de a o de wo kọ baby me bisa baby a okọ keka wo se ma me misa nam se na ade na wo ye o se amekọ na me se dem ha o se mekọ kra na wada na me se sa mimi ye be ma na yo ba o anya wo na wo ye be ma na me ye oba enti na die fia wo ye di mi ache to bi akwa aloko na mi je ba te na die e ma nko ba bia na ye nhye dem tinta mi ri so be ko mimi ko gya ga chechi a no no mo ma be pia mata de hye me no osom no watim na ko pon mi dansefo wati ba ta de mu aye sa na wo tie so mata de sanmu afia de na wo ye mekokora no wada na msesa enya me so me ma wonko ana taade na wode ahye fefefe no opanyini na me so ho no abufuo ba me so taade no musanu efiri ne so be si fom se de so ye sa na bia so eden ba me ma wonko me kase no olu mo ma hyase atotum twede o gate na chi enti ma me bufu yi ba ma de o me ba ma na ro ba se obi ye sofa no nkyere se fa ba bi no wo ya boa ama me de abufuo abon wodem umi utim na mene ya ne mene share form adane do ya ne de ne kure ni me de me ni tro ba bia me jega me ka me no kure so ta se me mia ne kon me hwe na de ko na nya na me jai se me na wo hwa wo wu na me hwa me mia ko akira obewu na me jai ye ti me nya nkunu so ana o tin ba bi na me so tin ba so na de ayi asem ka ani nipa nunu me nipa mo ti asem no de ka ho no de oni ma wade ho hwe kura na o ka asem kyem na me sero de so fam bon kyem sa de ni bi nsi bi yati wo kama bon bi anim na afei de me yire sori a ekwan so a wo kɔ no wo ba asem didie ana me de report man na busuafo se emire bi su ba bi o sha kyem wa sa so sha kyem me sere mo ofa yawo wo na me to anu a mani si wanim ana o ma hwe chance wo na me to anu a mani si wanim enti me sere mo munka asem no ma me na me pameyere na me ne no entina because ekwan so wo kono nko a okodi 3 weeks oba no obedi 2 days
So me boa, when we say 2 days, 3 days. Watch a 3 days. No, go across the better and how much? No, but no matter see another coin. I say me call your friend. I'm and to what that time, over fear. Oh, money people and say, oh, more fear catcher. Or buy ya, no call. And I'm just hiding, men pet, and just I know my neck to me. And tell me for moment come, mammy. Not say, no pammy, my panic. Sarah, I'm catching an offer. So I catch your mammy. Na masha semna ni almost 3 months me friend wa fa pusu no say obetimi di ponkwa konsu na wontimi force me say onum nsu nti ni wo fa ase say o me international ya oni wo hwe ka biem me frɛ o maame so say ade o maame mu bebe wan so bebe won ka mo bisa maame no me frɛ maame ka kyerɛ ni say ni ba ni so say ye kan ase ye kan asɛm na adaje bebo nti nya ade a ba me atan ase ni aka asɛm no na me sesa ni kwenu opanyi ho no ayameya me kan me ni panyina ase ana wo bi Otec dia obi Otec dia te se saw ya oni nti me sofo me ka che me nsori masema ye boni eti awrade du baby me beda isem ko peginis ma no ma beda me ka me wi ase nyina te anya fade nka me wu pressure bi ato me so no because me ni sikanti na busu aye me saa na sesai ya won kra 5 me hwe mo me yiri bie na no se enkra ka nya brabo yempe bra na memo oba firi kwan so about bi ka che se di me chan ko bi so asam de na wura dem me ni wura dem o se nti wo wi ase a wo te pa nti wa bra ba wo mu eye and fa so be pa na wo so na me se afia na de na ko hwan busa osa me yiri na frem ko dem busa me ka asem no se nti mi wi ase a me tie pa me so fa so ni se dana adan na ofi kwan so ba na wo kan se mu hunu opanyo obi ba ka se no yire twem pra na e wo de no nan wo asem na wo kasa sofo na wo kasa wo yire twem pna atwa bi a me de oyem na yam yanti no mitimi ka bi sa to onso so ka bi kire me ka kire no onso ka bi kire me enti obu sam sa na me se ya ni hwe kra no me hwe nkra 5 enya ije o te nchen o ba so ne de kan o ba so a me use 200 Ghana, we use 25 a day. Me the car quite my bus come using ya cause your dorsal. No why you inquires will be a 4 days, 3 days maybe. I then after the water son, oh by ya now call. And she and quality can you cry me money. No bush ya for say, young mammy says him in tomato, Krobea, you put me any money. Now I am ya because me pay me. So those in no. My young shadi be say, Papa Sofo. Say ya ka say. Oba no de onsa akwa akomu abusua so onware bi o meboa tachani mami musa we firi wakomam na yimi anu o osofo oda so pewa de me Krobea me da se se oba me na wu enkora num adenti ana me mpema de me yede no no a me na wu enkora enum me pema de nanso so se ode nensa adensa akoma mabusua ano minya ko bi na wo se me ka me frɛ o mu na busua ne ne ba enso me wo fa se ebre o ka se ye me sua ne nka asɛm no me ma ne fi kɔne yaw be kwai kɔne yaw bai abusuafo no oba na abusuafo a me ye nhia de a ɔno ontu ne nan emma me ka me chiwa asɛm bia mu bi oba ne de nsa na san ba awade no ɔma pene so on tan da be na me ntan me ba bi okay say tina baabi na mentina baabi wode won sako ose ebra nkwada ebedi ne nkyɛn no abosome miensa nie umfi nkwada no bio adai papa Krobea mpacho time ebra ode ba ye no 16th August no be fa nkwara no ana 4th December si obe jankan no go mi so waja awade ana chire menim do tu no fo a wo ba afie obedi matem saa ma de chen ya teju so fire service side ho obedi matem de fianwa de me babontene me yira me pawo wo pa ya na dweno kura no me tomo brew ama obedi jenje de ka no so yeso na Krobea oso ka kire o se bra me ni di wo ka kire nse bra na ate aware ase kura no onimi didi sai na afi na wo bepe me se me no emedidi Krobea me kan me nima adwene hye ne tirima osan de ba sa time no enti ma me ka sa asem no se me no onimi ni di mbom na ba na ne bedidi abom dia mentwi ama wo ba no ma ne kwa ma ne kom dem
oye bibia what ya here sanka papa so fonka wenya akowura wo da mu nku ade na nke ho na nke so soja no ana wan so wo pe wa de nka wan soja no preko Krobea wutie kamaso na de akoya ne se ensa no de bra me December no mu betam sabre no na ho ya wo me mu na me abusuafo so ko hia no papa abusuafo ka tell me se oba nko antumi nya wade nti ombe ba behwe no aka me me nsam abom nti ko ba so fa nsan ko ye no na me ma hunu se me yere no ode so do me pacho Krobea de me kan se na fuma ka tell me na ma hu se me yere no odo me enti ba no wasa be wi akọ abra amada anadwo ba wase me enko response won ko hia ne niam mi to petrol gu me kam am ye koy ye ko du ya wase ojama me ba me ko me mpra ho enti won si Africa no me yiri sa tena ka yi mu an nka wo bia wa ba bibi se sie ntama pa se ye bi no Krobea ade na so wo ye also ko fam wo bra ho ase okay enti se se ya awura menya madwuma sa kwa no tum Mr. I don't do my work like that. Enti se ya ye ka say adan na enkwada ni kodi ne nchen ya se ya umfi nkwada no bio. Krobea mi fi nkwada no. Okase mi fi omo a masi wo hobia mo misa ne se beba no ko school na me se me wachi ma na me ka say no. Me ka so mo yenche sika no pepepe. O say 1000 afande ko. Me de 500 buy. And almost 500 I saw so fabre na me 500 ni bit me ka che ma se me yiri ni nyewu ye be ya yie no 23rd August nti me ba me diskan be bre wo mu ampa 23rd August me ko me de 500 no ko ama me ko bon sa 200 me yiri ni dwom 50 ana me ba 2.7 ana me ma me manu 200 ana me de 7 no ma me ba boy na I was secondary school no university no enti adano kwanu mi yusu 7.7 na me de ma wo mu ti sa me boa onka be sa skade ma wo mu ansana meba enti se ne bo se ko botu aka no mama na anya ne enti se dina aka kire se kuse o se abosome miensanie unfa sika ma nkwada ne da enti de o kana nya no kra na Krobea mpacho anya no kra because nkra no wo me nchen na abefa wo nyam nam ka se befa wo ntimi nya nkra no mo so se abefa wo nti me mra wo hwe Krobea me ka me still kuta me me Bible ano no to wo se on frame me ba frisia mo mi sa ne se e fi se me ba yi na me man 20 Ghana on le kuta phone on le between send skase ni so nti akora no ana me send skase ni so every week me send ne 300 Ghana oba me pacho mo le mo check date ma me August 23rd na me mo 7 no e free ho no bali nyina se me boa me baba no le bedi madanse se me papa boa ana ma me boa so on ka me ba no ko ade a me ba no ka no kure wom se me na me bre mo sika na se me bro mo every week me bre mo 300 Ghana 2 weeks ni ana me bro mo sika because me ka no me tank me no me bia se ana Sunday yes any me bad boy only 200 Ghana na ko fan sene na ka no mo hono mo fa ni bi o discount by ya ma me se onyi sika no na just what me ko waju ana be do password me ko bia o de me ko ama me bad boy ni san everything 200 no e de bread okay o ba na so bu masom okay ya so bisa me asem de tie no 2 weeks na me mra nko ani sika de wo kai opanyini ene eye benada na watwi mu mameda mene wo obai ye behia na se eye nhihye bi ene sese moye ede to nkwada ne ho a na wonso wahunu o side of responsibility no de wo beye se beye akina bi obi nsa mfa asem foforo be fore enti da be ene bena to bia so o ka se mpacho mi ntwoma no musu mo hoye maga musisi atwas mjiba okaso jimbe ko waju on se hosusu na nka yedi opanyini mesra mese mameda na watwi mu na yenhunu kwampa asumdwie beba nti mameda sabe waju asama wo de be me meti hai sabe nim waju kwan
enti nko ba ye kura me anu me so ne nsa na kɔ wadwu no enti sɛ me man kan kyerɛ nsa me so ne nsa na me de na kɔ wadwu a ɛno nkyerɛ sɛ bi me ni adwen enti na me busa wo sɛ na watwi mu ma me da ye ne oni ono ye nhia enya aware sem bio ne nkwada asem strictly monye nhyehyɛ nto ho enti ma me da owura ko bia me da se etu ama oda na bibia mu se nyan kan ne so think kan no wada roma ye mpanyin fo am ne me ye de kan wo so so mo wo ho asema obisa me ebia no obi ati ebisa no obi so ante nti o se metumi ne me mpanyin fo so ne me nuanom ehia ho anwumiri na the fee say be ya e be boa no so na pegan na me de amount ekire nyankopon ya adom a anopa mehwe o call anim wo number na ye de frɛ wo no so na eda ye hia no wa mamahu na wo ba wotoso mieru no waka da sa akwada ne nya wo ba aw na oye anemo se bi kire ne wo fie ana me tia na ka se wo de wusu ani oba ne de wo ye ndi ase ye me enye me na me wo sama me kan ye no usuban ne de wo ye na se de enye me na me wo no sa na kan no na nkasa pra no enye me ba mi se to mutumi ame ba no ase ade ana akra ne ye no na me kan se usu no ba de wo ye de ase de enye me ba no no Krobea e me kan sa je me kan ye ntia na oba no to no Krobea mo ma ne ntia se sebi be ma wada so no wa wo nim no oye bodam ni kra e wo so ma ne dam ko na fa ne ye wukunu so ati ase obi anu opera balija ye so na obai letimi di matam pa Krobea me kam nsama aso tam didie se wonu hu kra so be fa me wei we should the word wei at the moment se me be ma me tu wo ni be da pado den sa be wo no twe se me ka to e mo biate asam ne ya me ya nta busuafo mo miensi asem na omo abusia no ana nam so ama sa wa hawe a wakyire nyina aba nkomo me tena asiesie ya nka wa hawe nyina okay onimade owura entina me de sa kwanya wei ato ho no enti wadaroma okene nyankopon ya adoma anopa mehwe okol anim na da na wotwe mu one mpanyini edi nkomose no ede ba no mate ne nyina ayehia me da se eburu ne wadaje why and somehow we are simple plus for yankopon isramo no nyamo kese and we are mede wo ka say wo perform na say siwi phone ho aka de a simple plus for ne ton and we are wo perform charges ye papa me pa chew ya to simple plus de ni bi se wo pe power bank ana battery se ye papa ya to simple plus de ni bi se ye phone cover iPad ana protector na wo pa se winya simple plus de ni bi a wawie ne nneoma no ne nneoma no uyusu a eboa wo ankasa wo phone no enkoton kwanchenfo de ni bi na menya asem enti ne hei ye tubi koton ne hei ye to ne nkronko kudi adwuma kumasi ade hyeman oni Dr. Caesar aso ye ne die animhwe ugina Kejetia Dubai getu animu ho a ne nhwe animu opposite Kejetia Dubai getu simple plus waso ye wo ho bra betu bi koton beto adepa ate na nya value for your money ne number ye 0244 59 0374 ena 0241 70 9636 na homka hit patch no baby a unipadua no eye wo ya no ho na tetare se wo tetare a ebebo wo be feel heat no na wo feel heat ni na yi pains na aba nipadua no mu obi ho se machiri bremo tetare ho mapode maposo tetare ho wubu nsa no aya si twa tetare ho baby a ye wo ya no feel heat no every ahomka heat patch ni mu na wo feel heat na ebeyi pains na firi wa ma ho atɔ enti ase 2025 ne mmea aka di emra aka wo yanim no yempese eya obetiti ni pebia bio oba Genai pharmacy opatase Afadio pharmacy obantama Costa pharmacy wadumpa so Fredimens ne Lancer okeu Endom pharmacy wejeso PF Waterfall se wa heba o mampon ubenya biato ya number ye 0248 50 9003 ena 0536 64 5334 feel heat no
na nyawa hoto awia yi moma menko na nabi akache papa yi ono na ode na nabi go heba mixture ene na nabi go heba capsules no ode aba ono na ede aduru a yede ni nsuo no enom topa ye no emani yi enamu yade ye very stubborn efri hono eyo ono na de aba na nabi akwa ya na Krobea opanyine na hote say yankopɔ adaroma se mosom hoye adom yenso ye ho den ho akurukura mo ya enanso ye da foforo sebe yese ahomgie ni ho se yade efri yeso a na nabi aduro nso wo hoi de enamu yade sebe yade ye nya ye da seboa yetibi ho kura ne ye fa nchen kakra kobo baabi kakra ti da seboa wanhwe ya abekọ akotete nkeka wa bi nso afri baabi nanso se yenya na nabi go ibia ahoto aba ena wi kire ye mu ye ma ye nte ye ho asena yo na meda wase na ma chia watifu atifu pa eye na nabi ene ye twetwe nkomo na oti na nabi a ni wate se eye nemu yade ho asem ne ye beka nemu yade no nabi ameka msi gu ahodo obia ne dewe ani die esiye no ese binya woda ye kan se ya wadwen be ye ose o ya yade we die me se yade a ehye kokoam ehye ntimam enso so edi nipanya yade we yade a yetimde wo ye ma ye ma so timde wo omma na nankanso a yetimde wo se ndam yade wo maame ana papa so no mo de wo a abusuani nyina timinya bi akola bi wo sisi a me na ya me beka se kura me nua baba akofre me wo se ne ba o secondary school our friends and sati egu ne be ma ho etie yade no obetima nya ewo ba ho obetima konya afridwo nso bia na se agana bia sa ba bi obetima nya anaze obi a ya wodi ensuo mu agro odware wo nsuo mu elso obetima nya sa yade ne wo enti wo de brem tie mi ebretia wa bi de bia me kam se enye kasa tenten na ma aduro ye nam be kasa the whole day na aduro nya enye but me mami etam kakra bi nam de ka asem na wutie na wo yositi na akoto aduro mi na nya wa yaresa ho na ato tina na bi me de me number no e ma wo de fa number no number de na hu hia me number no 0549 99 92 53 0549 99 9253 enom yade no ebi ni se obu ho ane de no na na be mamu no ehyeshi no edwa no obu so ho ane mu akarpe obu so ane de na ye nsansan na tie egu no be ma ho ne sere ho ne ade ni wo dwi oba bi ho so ane de no saa na be ye no obu so ensuo ya pampan ewomu na epie firi oba no ho etisa utimi di nyinsem pa wo de ade na makwala no owe kwala ni bi wo ha nani wo hwewa nani da baabi se de wo hwewo na ya ase de nani da baabi no wo kan ho asema nani da wanim no wo bechew enti se wo nani da wanim a nani da nchen no saa o ha we nyina ye ennem na akwala no etimi nyefiri akwala bo so ye be wo no ho tete no abusuo bo ho a fi wo mu nyina mu dware wi o keka wo mo tina meka se ye de wo saya de we efre ni pani ese wo kidney etimi beli pa ho hyehye ne te se de wo ye bayifo de se won kan anu masem sa wo ha we bia ate so a hwehwaduro no ye fe nana bi ko heba shop bia ben wo ana se drug store pharmacy ye ben bia no bowuram wo se open nana bi eye topa ye ni nsuo ye di nsuo no ene nom topa ye no anopa mienu anwumre mienu anopa mienu anwumre mienu oba na abema ebiara wutimi no bi yenom no ye ne ye hokani ana se obi a ya wo ware no so ye wo yere so ye wo mpna woni ni di mpamgro masa nipa no enum sa duro ni bi ni nyi sa yade ni nyina emfiri mu so timisro infection duro no ya ye bodi se na bi no ba bi a wote be bia no ya to apete obenya bia tu aton ana se opebia anoma ukwa obenya etimisro enam yade etimi twa awo etwa awo ba o menses entumi nsisi so a untimi nyinsen ana se ensu gu pampa boni bi hawa
ese nyinsen obi ozo otimi nyinsen but bosome me nsa bosome na asai yesinsu gina akwala no ho nso ehyiwo ne yem ene ade saa o ha we nyina ye infection de yesa onum aduro no bia aduro ya no mfa yanum na yi efin efiri oba wa hemfie eno no timso onom da je ohu se nsu pie efiri wase a na wasiesie ohu ye ne nsu fi ni nyina pie le firi wo kono me se wukuro tukwa ya frɛ no manemra no mema oba simple obi 2-3 years ne menses ma onum aduro no bia ebeba na no so nkyere se onyima okwa akonum aduro no e de ase nyinsen daabi oye sa nyankopon no wo bi ka enye nu ntini ye aduro no ye ma se oba ne menses ma na eda no yade atena no so no saafo no enuma na aboa wo mo udware wie o kekaw oba wo menses edumi ma pampa boni age wa hemfie opeba unyinsen ya na asai be ma ohunsuo ayemre wo ko hospital doctor say enkwamwa no wo from edimi nyinsen wo ba numaduro ni bi onumaduro we bosumi mienu spem se beba no etise mori koko mori mpampa pika kama firi woko no betime nyinsen wo ba entim fansan kawano enfansan kawano abra infection ma o mema yo hasei bema bu o de buani a o te support akoko pa no wasore besrew sa o ha we biti so a num na nabi go he ba mekse ni bi ebeji sa infection mo ni nyina afiri ho ama wo nkwamwa no ho aye den ama otime nyinsen wo ba aduro we ye ka ne sa dodo na unu maduro ni bi da obeka se o ni tonfo ma no de na enso so no ewese me ka asem no kra kire wo se wokọ na wokọtọ na bo se me ka no kra na me nka no kra banche eda ho a bo se eya na asenye da bi gi so no a baji bi ho a ho fefefe so be no ano unyi ba kokra na wadi ni nyina asonson ebu osuso a wo hwe ho anhwe so no atesi edimi sraw na nabi na ye ka ho asem no for infection die obie no a wan ma do na ya wonya adanse die timi sraw no mesramo mo ko heba shop pharmacies over the counter okwa body say open and a b onuma duro na etu infection ase aduro no baby bebre na bi wo ye ba fidie so na baby kakra ya nim se ebi wo no ye de atoto dwa na wuni a wutie me no wa ben ho na wakwa akopɛ aduro ni bi ato so ye obi a wututon ukɔ pfa e waterful new road ubenya bi ukɔ apidan keba ubenya bi ukɔ misty heba ubenya bi ukɔ dani heba ubenya bi hat me wo wasafo porekwa no so ubenya bi ho fredmans e okewo ukọ bekwai fojo heba ubenya bi ho bogoso unique heba entonso aboa so simple pharmacy wo mo ozongo ho wo so kwa ubenya bi ho no ana adum promise heba wo mo obi kasi great amsap heba won Samsung office no edi hwani mu entonso White House ana China House ukọ wa benya bi Brema UGC Asabre Junction ukọ kwa ubenya bi ho no kwada so Pokan Junction kwa abuo kwa O6 ubenya bi ho abuo kwa Pure Leaf heba omso ton bi Arms heba ewo Abrepo Junction kwa traffic light na se kwa ukọ kwa ubenya bi ho Top Amazing ewo Tafuma Tedisa Sonda no kwa ejoso ampaba me come for your healing heba won so wo ejoso ampaba me ukọ kwa ubenya bi ho adusa ewo Goy Filling Station Macro Junction Goy Filling Station wo Macro Junction ho so bi ho nom na asokore mampon M&K Pharmacy asokore mampon M&K Pharmacy wo asona ba Goy Filling Station hwa wo so ko hwa benya bi so ame Casablanca Pharmacy wo bi Kronom Big Brother e wo bi na Tech Junction European Pharmacy eni KK Pharmacy omu nyina e wo bi wo honom wo benya bi ato wo de na wo kwada so ahemfie no hwe anim hwa ahemfie no opposite wo so pharmacy kese na wo ho no wo so bi ho apiadu ukosombo heba woni community center no di hwe anim abuabu station 31st market wa ramatu e wo so benya bi ha to zumo na ko janshi KNG heba wo so e wo bi ho abuabu number 2 Tofik Masalachi ahojo kumase FM ni aye adishe FM hoso ubenya bi ohonom korango living home heba oboase smart heba kode in boost tepa adunwura ho na
new adubiase ha o so says ye bia to agu honom ha o so adubiase wura heba shop bia ma o so ubenya bi honom and a Costa pharmacy Costa ya o kejetia pampas no sure. o so ebi ho okwa ubenya na bi ndo ni bi wo de ba bia wo te menka biara no frame me number no 0549 99 9253 Osaka number na frame na na be ha say menya bi wo hen mema good direction wa kwa kwatwa drone bi na dia sawo ya de na na Krobea Nyankopon hira mo o hira won so na da bi arofo na bi ne nupa ne ho dawuro eno abo e de akere wi onu ada sani de aka ye wanamuntu a obetuo na wakọ baabi a ye ton nduro na wakoto na bigo herbal mixture ene ne capsules no bi na wodi nsuo no amemene topa ye no amadi wakagina mu eye 0549 999253 offers up mesi se ye ya na na bi asore ono abeje so na one no abonkobo ena wie Volta Drill Limited for nso Nyankopon hyira mo na onyamo kese pa ye kan onuada sani se wu pensu papa nom wu pensu papa tu ensu a ye ntwena ne ani na de be ma ne ye bedwam akwa asase na se akopa ya boom atwe nsu kroje de ama wo a fa hoto Volta Drill so fa wo hoto Volta Drill so se wo ma Volta Drill fo betu nsuo ma wo a wuni haw o haw bia ma ho bio muntie se enkwanchenfo ebia betu bia ma wo na de wonnamu da bia problems na eba wonsuo ne ho a wo de fa ho to Volta Drill fo so freyen ye beba be siesie ne kama e de ama wo kumasi ahojo da aban ne main office ne wo sunwa itachi man ne do ma nyina nso ye wonkra bata wo ho ye number ye 0244 299520 and 0266 43 2210 we digital herbal for grow fine herbal tonic no and you anom ni adofwe se wunya bi na se wono no mu a wawie grow fine herbal tonic eduro na eduro se wo ye oba na wutie me enei wo how power wo nsabuo mu a menu abai jaisu na jadwendwen no na wo de ekoto grow fine herbal tonic nom se wo nsabuo na ba 1 day 2 days na twa obi de makra obi de ba e babro so obi nso de ba na ye ne ya wunya grow fine herbal tonic a wawie se wonu mu ato na wuntumi ne di onipadua mu aye utitriti wonsa ne onan edu anadwo a wuntumi na anopa asori ana ho ye wo ya nonum grow fine case close onum grow fine na se wo homfa wa e ma ho to na ba bi eto no bia nso kwa abenya bi oba Otec FM front desk ha ubenya aduro bi ye number nie bibini na wonte ase afre ye 0244 59 65 32 0244 59 65 32 and the Dawood Herbal Hospital ewe Josokrapa edania enkane na Metro FM ni wom no saada no amu ana Dawood fodi wondwuma free ene wutie mi se yade bia beye kawo so wabre o sika de wa shibi stroke yade ba ye wodi anante ahoto bia ama bra Dr. Dawood wo se sichire yade nie mojabruso nie hepatitis B bi na etete wo enam yade bi no akote a wako a enkwa Dawood Herbal Hospital ene mekamfo ama na awie se fa ho bo Dr. Dawood na wo yade ne bekoso anya prostate mo kokram also be tete o fibroid minu aba ahawo ye anso still papa ne wadru oba wo peba na wunya bia obewo be ma wo hunsuo ntumi nyemba ebeba kwabna ne meka sa odi ankra de da for men sorry obema na peja ejeso krapa edane enkane na Metro FM ni wom ne hwa no wo ne number ye 0244 886437 and 0201 681 717 awia isecheduma se rural bank sika Krobea sa ode ho bono a ade nyina bedi aboa na awie yiye edi amawo oba be ma dwadini a wutie me bebi esusu account wa ha opanyina wa bi adwuma fa adwuma yefo no salary be fa ha na beboa wa bebi corporate current account wa ha
ubebie current account wa bebie wa ha ye wo me bada achi bio tonka krakra gu akwada ni ti so ebebo akwada no ye fixed deposit interest rate ye wo ho ye kama na money transfer bia nso ye bi ye be link wa account na ma phone o pe a o ma ha obetwum sika edi bia tum wa bra wo mre ho besia bia wuhia bia no ye bi ho adwuma ye ma akuafo besia ye ma overdraft commercial ne SME loans microfinance and zusu loans ye ma group loans adwuma ye fo ya ban de ene ankran de ye be ma mo besia odisi ye bia frim na oni edi dwa ye be ma besia ma de ye na yie umpe we na apede tie freyen ye don banie 050 1682737 and 050-161-7924 Secheduma se branch no ebe Secheduma si dwano edura branch ne be GPLTU for dano kwa abiri Kenya ase ya wa abrosan station wa ye be Kenya ase emi school no anwunaga ye wo jenedwom abo ye wo post office nachi tafo ye be club 600 edum ye wo boss FM achi wo Moyizongo second station ho enya no branch ne wo ho enyina su chechero ani adigan nyina anso ye wo ho frɛ yɛn de wonte ase no ye nkyire mu mfama wo ena wiei awodadie mu nkyia nkɔma wo a very happy birthday to you udide David Jermaine portfolio yeah we are Ghana's pride ena ye wawoda na anochi kruma ye no Otec FM hatim ni nyina ase Dave portfolio ene ye wawodei osue nyankopon ni nhira na ho bambo ni nyinkyire ne nkwa husan se nka wo happy birthday to you. Another one udi the Collins Amwa ene wanya afeko e de aka onfie ho be ma yawo no nso e wa no chikrom dwumadie mu Otec FM ha se ne ye wawodei osue nyankopon nhira Collins enka wo na ho bambo ni nyinkyire ne nkwa husan se enye wo kese ene asasu hebafo kubi heba powder na wono de aba no se wo ye bema na unya bi emfa ni wudwuma se bema me pa cha okeka ho se wo mensam no besi pinasi tade amawo a mesi peku bi heba powder bi se wunya kubensu ya sabigum kanu nanom ensuo de fafra kanom koko segum kanom what ya see droway odofo bedo dema we do sika che odie menko toto no bi mfiri ama ahodo bi so nenko ma problem me see use kubi herbal powder bi wawie bra Otec femfia ha Asem Beba Dabi before office wo bejibi kwa kire o mensem koposa herbal emrom Misty Heba Blazer Requa ebi ho of Ata drugstore ebu akwa Kofodua station ho ena of Ata drugstore ba ko e won fence adankwa ame ebe room asore no ena Fodjo Heba nso obekwai eho nyina akwa ubenya bi Doctor odi edro we ba osan ye sofo asamwa ne number ni ejefre no eye 0244 166602 ena 0243 505775 Eja kwame ana na wotwi mu ewurai ne kunu sofo no obeba ewura otete be ma afedi sofo Guinness na no twada me ba che oboa eno apena na me pa abusa hwe ade ba ko bi wo wiase wo ho oye oba warefo a eya anu ahye ne nso sofo no na ubu no no ani so no yakabua na ubu no udi na temda na tem ne medi ya na se wono se me kokromu koye adwuma oba me mesora ho machi kokromu udi na temda tem ne medi ne sa we na me ka kire na medi ka kan no udi na temda wa wadi on ejamfiri mo wo untumi hwe nyankopon anim nka nkire me wa afidie so da so wakomanda enda so nim oh jawasam eya no kre na me kan de a kireo me ma wunyina so obi a na ye aduane ne nko ade se oni ni nyina akra de ka afri efie ba race course kra betina mu nyina atwen se me jawo ma akwa e bi abekọ ge ho
Eja na ewo ma wade ni mu no ente hwe sa wo pa abra wo ho ase wo pe wade a bra wo ho ase o mpe ni biem mate eye oba sa wo ware na se be ma se wo pa enya wadwene se wo ho na efe wo de edi na chimane na ada o be dada o na wo be jai wa ware awie no ho no wo be kire se sebe uni adwen ahanya wo de na meka nya wo de na meka oti awade ase obi nam nkyɛn pew enya wadwen sɛ wo ho na efe meja awade ndi obeja ikɔ di obenya na mana hwo de ndi obenya ba so obeware wo eten nyoma bi wo hɔ a yɛhwɛ ni ye owura no de ɛsɛsɛ wo ye sɛ ne ɔka na de ɔnyɛ dɔfsu asɛ masa yɛnyɛ nhyehyɛye wo hunu sɛ na wɔtwe sika sei na mede kɔ na wahunu simple o te o ba bi dwere ho ye wadwuma aja o de fatu so na o twi mi o baba yi de na yan che ati fo bi na aware no omo ta aware achi no omo ammo aware no na nka aware we enuru ba bi a e hye nka adui aware a nkwara mako enum wo mu de me sa bo ba so se nka wo ye odifo ma mi ba na ano no me